It's a wonderful day. The Lord has made this morning especially for you. He hopes that you will be joining in the work He's gonna do. He's got a blessing waiting for you today. It's a beautiful morning. It's a beautiful morning. It's a wonderful day. It's a beautiful morning. It's a beautiful morning. It's a wonderful day. It's a wonderful day. Yes, indeed. It's a beautiful morning. It's a wonderful day. Beautiful people. And it's a brand new Thursday morning. And I know pay ye chamo kwaba the about deal 106.9. Jumadi ya tuni din se Anidaso Wɔhɔ Obia. And ya wada. Obobo bosu na that tosu dumi and someone fimpim mienu any edununum. It's a beautiful Thursday morning here. Dream big, work smart, and believe in yourself. That's how champions rise. Dream big, work smart, and believe in yourself. And I'm pay a chasam wakwaba at the back and Anidaso Wɔhɔ Obia Jumadi. So together with my able team executive producer in Shiraba, Kwadio maybe Kofi Taylor, DJ Marion, and a team Nina at the channel no pay and the Jumadi, Yadi bro. A free sabre a copy son no pay, no Krobewono. Yatunkonya so, the air cost war, my Ghana, New Yourself and Nanino, and yes, in Kunyana pay, Yadin 70 at the bro. Live on Facebook, live on YouTube. Uba. Now was watch a link, no, I'm a full so to me, I should be and pay live on Facebook. Live on YouTube and I pay. Uba wants to share link no. Not what for so into me and I pay. Lumba in Supernatural Mineral Water always proud to be associated with the breakfast show. And I pay when I daroma what boy did you know yeah dear bro. WhatsApp line I yadi Juma no pay 0593 40 6565 0593 40 6565 and I pay you chow I'm wakwaba live on Facebook, live on YouTube. Ba no share link no ama ofufuro bin so etumi ahwebi. Mini abema me papa wo fase. Odofo agutie mi anopai. Anopai yen kaksa kakra. Yen din komo kakra men kasa nche. Sanse de aseda eba right after kasei. No matter how hard the past is, you can always begin life again. No matter how hard the past is, you can always begin again. And I pay yindi nkomo kakra. Empenifo wo kasa bia wo taika. Yese de mwana di no wondi nko. De aka no ane yebo ho ban. De mwadi no wondi nko. De aka no ane yebo ho ban. Menim se niema bia na nka ekoso wo brabom na twam. Wa hwere sa niema no. Emu abamumbu. Wo betumi asan hyase foforo. The past is past. De atwam. Penifoka. De mwana di no wo me ndi nko. De aka no ane yebo ho ban. Medofo wo ya wonim dia wobenya enka se bibia firi wo nsenti no wonya bibia biem san hyase foforo start again to anamon foforo hyase biem achia emuye wo so betumi san hyase foforo emma de atwam no emu abam da biara da menka se oh enka na me wo baako ena me ni hwe enti wo hyase biem no Shasia foforo. Start again. No matter how hard the past is, you can always begin again. Amen no nimbu abemu da biara da. Amen no ensi ukwan. Se wuntumi enhyase. You can always begin again. Shasia foforo.
And I know say ebia wa hyase ne so a no wie ye no ebe kukuruko emu oba mumbu medical kan mesa ka biem me se de emu na di no omundi nko de aka no ene ye bo ho ban enti ema oba mumbu da biara da se wo de waka akire de atwam no atwam enka nanka wo cars ba miensa ene wo ni hwe let it be the past mani twam wobetumi ahyase ene enka na wo yodefo pa na bi won nsam ene bi ni honom wobetumi asan hyase foforo enka nanka kofo ba wo nchen ebe bobesia ene wo ni hwe de atwam no mani twam de aka no ane ye bo ho ban. Let the past be the past and start again. And I've actually amponyankopon won shraw wonya okese won maw ahyase foforo new beginnings adominate. Amen. Good morning. From Hitman from a bra kwabena me watching am wakwaba. Good morning. Anidaso Wɔhɔ, yeah. Anidaso Wɔhɔ, yeah. Anidaso Wɔhɔ, yeah. Eradi why are you now for Mishebrina was the summer me. Anidaso Wɔhɔ, Eradi why are you now for Mishebrina was the summer me. Eradi why are you now for Mishebrina was the summer me. Eradi why are you now for Mishebrina was the summer me. DLFM 106.9. And the mini raja mi say I didn't fit you to send me. Mini and your now bibi me about the self to send me. Yadimi Ashia enye Nansu yan famenya chino send me who ye radio. What you may free no mini nemo or the nyonya mashe me ma and then I dumti Wamama ya odishio DLFM Samikai aria bomia Media minim semi nantida Media minim semi nyeyo Eka media minami ina mayeya Nasimishia mati fanua Webubu mihu treinina Ene na dumuti Misu wama minio Misi wasusa Mishebrina Wayadinina Minyami wayadinina fukuro DLFM Eradi wayadinina woma Bravo imu Mishebrina Wasamami Mishebrina Eradi wayadinina Mapeso Masema Mishebrina Wasamami Anuna waimeni Eradi Mama Potire, Mama Temi, Mishebrina, DLFM 106.9. 21 minutes after 6 a.m. here. And it's a beautiful Thursday morning.
Let's dream big, work smart, and believe in ourselves. I will swear, but I swear, then Uncle Pansep. I'm our Friday 059314 6565 0534 050 199. Yeah, then Uncle Pansep. Also, I said that is hello, good morning. DJ Hitman. Yes, sir. Me patch your first saying. Good morning. Good morning. Me patch your first saying. Friend, I called you. And I pay what promo to say. You I'm from we now, sir. Yamia do me who you pay and then Yanko say. You are no pay a day. Yamiasi. Yedika me then Yamiasi, mammy, so for penny. Your friend, no, Honorable Dr. Richard Geronduce and Yagbede Adona International Ministry, so for Papa 1, so for Bacope. Near Tosumi and Midanyamias, mamma, Mebusian, me Yerene ma. Midanyamias, mammy, Sister Zilla. Midanyamias, mammy, Sister Mrikwa. Midanyamias, ma 499, Asante Zongo. Midanyamias, ma DLFM, Callers Association. Any DLFM for Ebusian Kuni na. Kojo Sambi. Obia. Amen. Amen. Good morning. Hello, good morning. Good morning, Brakwa. Kwakwana pay what promo to say. Brakwa Pacho Koku 490. And I pay what promo to say. Brakwa Mejidi Nyamia Dum, Bibia Ayaboko, Anope. Nyamia Dum Bibia 49. Emoji Dimi Mofu Senia. I may cut out radio feed not just a Bibia. Near Dinkai, Mede and Chiaka, Emasa Codie. Brano as a semi corporation, what my baby or walk. And it's a Sarkodie in your chance to be an offer radio, so I'm a strano, or mamma direction, Naman corporate or whatever. Black Abraham, I remember my time so. Afi, Yawada, and then Yawade, not a mammy, so deep, and mammy, a happy so deep. And then, now Black Abraham, may do call that the Lumba and Sempa, it's little, it's a moonsia, or say, yeah, whoa, and you're saying an hour here, in your when you do a young fat home, Cassia at the mount. And mostly open to do, Nanso, Yanwani Puania, and ye. Say, idea, yet ye woman padia, Yen Sabeka, and Sania, ye tree, we are Simoha. Obia Sube ye, and it does so, and walk home Obia. In your make can say, and it does so, and walk away at the Fabia. Let's just say, Obia Sube, Yamin Shay in a black of good morning. Good morning, Hitman. Me patch your first saying. You're from Ben Macasafi, Tamakom to find. Ben and I'll pay and then Yanko Pass. Hitman, Sayasamaku, Gabilan to one Telemacasi, Banya. Amen. Amen. Good morning. Good morning. Auntie Maggie. Papa. Mammy, I'll pay what promo to say. I don't want to have you. You didn't Yanko Pass. You didn't Yanko Pass. I'm paid the Astama of the Yanko Pong. And I am a crada. Namia dear and so on. Yafu, I cast the Yamia, ya only yafu. And I'll pay as a down comma or Tiasifunia and Coconwa. Why you want to my pie die, no? Was I both one in Yanni, Yan Pim, and near the sorry. Yamena shall both for me, I'm sorry. And you're sorry, yes, will be any higher to your soul. And one my young from my year woman, and from my young woman, young Toyan Tia or the Italian quack. And I'll pay your dynasty, me name a busia. Me see dear Munipa, me mamma nanam, ya case, yesu, ya dawase near Wayamayan, me de radia sema woo, and in Shraba, coffee. Now, me momunina, by what if you know Fibanya soon be Mr. was in Strassa, and no more bringing us. DLFM Obusia Cassia, what if you know Fibanya soon dream on my Ghana. Yamia be any high not to your soul, and from me and Toy and Tia, who may be quiet. Now you have Dumnia who mobon and Yamedia who know my Ghana, a moon of fra, a moo you for a moon penny for. Yaminka will be bia, who non to two be bia mamon, NCCA, and not pay, Mechia J, Mechia Zanti Zongo, Mamma Quame, your tail won't catch it. A yabra, the Yamia say, a dead radia say, not dominant and home mobunti. Amen. Amen. Auntie Maggie, good morning. Yeah, good morning, sir. Me patch your first saying. From a fire, my friend, Of Ayana pay and then Yanko Pass. yeah, then I'm here to show I'm the pediatrician. And there will be a company and a piano. I didn't find them call. No, find them last dream. Amen. Amen. Of Ayana, that's it. 059340 6565. Hello, good morning.
Morning, Hitman. Mama Esther, no pay wapum to say. I no pay Yesu adumo. Mati won kan na me say Yesu ayama ye nyina. No crepa. The radia say radia san bia ni han. Kasi na to ye so. Ye da na say. Esan say wa ye bia ma ye. Hitman. Erade nka wo ho. Won hwa wo so ne wabusia nyinara. Erade nhwe di DL abusia wo ni nyina ni Yesu ye busia. Anti magini na busia. Ye da radia say ye ron ka ho emre nyina ye ntim nka emre nyina o ma wo ani so ade foforo no na fa breye ye da was say o Yesu din. Amen. Amen. Good morning. Hello, good morning. Welcome. Me ba che for say. Pastor from Sandra and Pastor Fisher my free zone. Sandra no pay man so na fe ye nyankopon say. I'm saying to me that Nyankopon say, I want na dom no hu mo bra. Wa na ye kese o me ni ebusia. Yeso. Kwada ye da ye say ufo. Na fa de atena se na basa kese kura mu a. Ti ateda kan ni dinda. Aye ye nkan ni dinda. E sanda Nyankopon say, kese mama ma preach la fosu. Ane ebusia ni na me da nyame ase. Mo nkwa. Na me akasa se o mo anwode no mbo mo ba bebi biara Obia. Na kom na pese metu number akoso Nyankopon. Intentem so tuni nyina. Nyame egwama Jesus. O fata ye yo. O di boni che nyame de. O fata nasio. Udi won kwetu o mayene. O sorry fa wadio. Nyame egwama Jesus. Ufata yeyo bakomna nyamen kamo. Amen. Good morning. Good morning, Hitman. Me ba che for say. Hitman pa che family zimi ka se fi akra no town. Ana pay ye nyankopon say. Hitman no pay ye de nyame ase. Eno ay koda na no pay yan sori anko bia ntimi mi se nyame asem. No cre. Eye odom ni mo brohu na Awurade di hu ye mobo. Anaju da so emu nyina wode batan sane to ye nso boy ye ho ban wa ma ye ho amasem. Ye ni ye fie ni ye busia ye ma ye nyina won kwane ahoden na no pete kire ma dabodwie mu ni moje die mu afusane a ye ni ye mfa mma nsuo ni nnua ne nhoma ne abosom Kristo din ye be kamfo epise bi ni mo kamfo ntiase nam ebi ni mo kamfo mponko akese ye de Kristo din ntia no pa bia so ye be him ye franka nya ka se papa wa ma ye nkwane ahome dia ene udin na ni onyam nka ye da na se na dom nti amen. Amen. Good morning. Good morning, welcome now. Me ba cho ye for say no pay. Me po cho ye from Sammy because this ego. Sammy no pay ye nyankopon say. Wa de pese ya da mi ase da wa men kwa. Ma ye so tacha ma da bodu mojeje. Ye won se dia wa nadu na se yitum ya wo ya sa den kan ni si yi na ya mama mo tabu e na ye. Da na be sha ne ya na kase. Mempa sa na pe on chebe nsu bia so mo bibia ko so bia ya mi sha so. Amen. Amen. Good morning. Morning, Hitman. Me ba che for say. Asem di odu. Ana pay ye nyankopon say. E do dia say on pepe si o dia dudui. Enye ye na ya yi o. Na hu bombo na na ehwe supa. Abo e ban ya dudu pepe si o dia. Ye nyina DLFM fo nyina go ba ka se dia da wa chi o. Amen. Amen. Do you do? Good morning. Too bad. 0593406565 0534-050-199. Yeah, then Yankopon said, Anidaso Wɔhɔ Obia. Hello, good morning. Media Matio. Asante Zongo. Papa. Ada pay then Yankopon say. Mo. Matu nkadie. Ma hu sa safo wa ye ni nyina wie. Sa wa me so timi ama me firi ba bia. Me fi abedu ba bia me pema no aduane. Me ba so nkwala no obi asisi already ba bia. Me si ampunu me kwaro mati obo nan ya no mati ampunu. Ahoma na firi ho. Me ba no ma fiti machine no ti. E ma tu ampunu afiri ba bi. Ahoma na firi okra. Se ma badru. Na mati unka. Na me mari me nan mu bia so mfre me nka se. Ye ti apa. So ya me ka sa safio hu a wa ye bi. Adofo a wo so ya yi di duma wo so. Aye ye frefre. Ye fo dombo dadi Lumba yo ye fo dombo. Ano pay me bobi afra mo ye de wa tu kwadi go for tia bi sia me wo me ba me nam kwaso. Ba bedru eti ye fo dombo. Papa na me ntonyom. Ya me ka se Ghana nyame. Ghana bofo pa. Aye ye nka di din and I say nka di din. Amen. Amen. Asante Zongo.
live on Facebook, live on YouTube. Oba no share link do. I'm off for bin so atumi ahwe bi adapa. Ya da nyankopon asem. Join you live on Facebook DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ Obia. Hello, good morning. Good morning. Me patch your first saying. Me Grace, first me Madina. Grace anope ye ne nyankopon ase. The ratia si na do e wo da. Na dum ne humo bro na ma e tasu skiase. Enye na dum ana ni favor. Ye to me transi. Eti ye da na ye pejani ye en kesi bibia o se anana asia obama bosi adana si adena ye ni pa e muja e daru mu ye to me da na eti ye da na si ye pejani. Oh na dum ni bebre be o dia ma ye e da na si adum ni ti amen. Amen. Grace, good morning. Good morning, Hitman. Yes, sir. Me patch me who you pronounce well. Bako Moses bi odawenya. Anope ye ne nyankopon ase. The radiasi e wo pepe so pa oni edu. Hitman no radiasi ho e wa na me ba okobi. So adum nti body bi anso no abefi asundwem ti be the radiasi. Won a won ba film so ya ma wo yakọ. Na me chichi wo mo re adum nti amen. Amen. Good morning. Morning o apo. Me patch you who you pa your first saying. Ades. No minti wa no pay. Apo ye da nyame ase. Ya yen sen fata. Nka yen so ye ne wana nka na so ye sabe wu han. Ye ni penyi na na nya ni seyo. Na yen sa ye so ye nya ni seya. Na ye kan se asida aye ye ni nkanfo. Na ye de mana no pe. Ye fa asida mana. Ye de be ma huna. Ye de hina na ye de be mo no na ye de be ma no. Na ye kan se asida nkuto. Abla adi ati so a. Kasi maga bojom de fusani die. Ye bon pa ya mo manga ne nyina nyankopon nankasa. On be di ni wo man no so. De school fu adwuma ye fu. Se won sa. Esa ne sa wa bro mu ko adwuma mu ko school tumi bi ala be sori. Me be twitwa won anemu. Radi nankasa. E ma na basa so. Na kwa me danya me asema no ebusia. Ani DLFM fu nyina. Ani mebusia nyina de nyame asi anope nso yemi ame fata na nso ama mehu han dia na me kan se afidan kan dinda amen. Amen. Hello, good morning. Hello, good morning. Me patch your first saying. Acha mama asia to me me sese fura fie. Afie nya mama afie to anope ye ne nyankopon ase. Na kan se ye da sese radio ase. I want to share so pan and a buying boy, what boy home by my the pass and chin. Then a day in a yedina sedaka. Within 1 hour, be a second, dear yedia radia sedaka. And then a place, my sorry, Namema, Mikunu, me boost you to Nina, a radia boy home by na departing. Yeah, can I say Yadana? I said, I'm canny. Medawa said the Mao Hitman. Medawa said the man Shiraba. Medawa said the Madi Edmatu for Nina, Ghana Nina, Erade Yadawasi. I don't mean to amen. Amen. Yeah, that's a set one so. But to me, Afre and Anapay. Good morning. Good morning, oh, Hitman. Me patch your first saying. Patch your man, Cassandra, you, Mamma, no pay and Yanko Passe. Oh, that's actually a Yanko Pong. I say, sir, we'll be any high for fair and they are 2 years so. Me dana say, whether the wire or me busiemo, me dana say, I want the Ogusuye, me dana say, well, dear 70 for you, na ya brabum. The cassette trade up on Yankopon, Yedawasi, so your mammy, Priscilla, so many ma, the busia abrapo. Yederad, me the radiasi, I want me busia or so why you could check. The senior Yankopon, so I'm not told to pay go up so mammy. But they now say, the matching up on Yankopon will be offer. Abrabum, because Papa, Asida, count da. Amen. Amen. Good morning. Good morning, Black. We batch your first saying. But I feel because I feel Mammy, you want to pay. And I say, the day I say, Yami, I just don't call Amama. But sorry, at a pay no moduli to go for Sania. I said that and could turn a madamano. Let that I say, Emma, no crow phobia. Honorable Michael, with the Yamia say, said that in them. Honorable Gabi, but the Yamiasi, Emma Gabi, Nablabo. Why you be a mammy? Yamisrano, Uncle Suslano. Logaba, but I say,
The Yamia say, Member Bushia. So, woman and Deso, Yawada, Abatuye. But I say, Yamisha. Yankopon and Cat also. Good morning. Good morning, Governor. Beman, I don't pay what to say. Oh, Christian Adam, the boy with the Mujatoyan. But the American Mujan and a beautiful trademark. The sister who Mujanoa. The none of person of Marocco. It is okay as a donor. The none of Roman is in the Jumpo and Tassofe. You can't say. Okay. Just 60 Punsa at the mount. Said the beer with more demand again. But continue to say only did you. Si Jumpo and Tassofe cannot say, yeah. Not near Uncle Kadian Pompom since 2007. No, the Dimramo. When we have mother. And Tiafian to Christus. No, my name come up. I'm a pay with you for another. You see, Kadian Punsa at the mouth. We don't know as a Friday or Fantaba no Catawum so. To me, dear Pierre Moon, we guarantee and couldn't be no Bushabia. Oh, yes, Christo Nazan dignity. Amen. Asante Emmanuel live on Facebook this morning says good morning. I thank God for my life. Derek just what then Yankopon said. Madam Sarah Pamford was Bank of Ghana. I pay was one in the bush when then Yankopon said. Hello, good morning. Good morning. Man, Drimping us whom I pay what to say. Okay, Diampono at Dauroma. Doctor, Man Drimpana. What in the papa Anope. Right. Menina, okay, Diampon, Yankopon. Say Anope or my Ghana. At the Man Drimpana Minka. That's tactically no. I asked that. And I'm a deba who train Diampon Yankopon. Or share me no minuswa. Oh, my young and myself. But in Yamiasi. And Faman and not for Yanko. I yes to whom of what I can. Maybe would be a man train plan the Duck Yamaki Sepa at the money. I know every one, Mianka Sanaba, a young Manuela, a Duke Jensi, and then Yamedi Afibako, I can ask him. Na Yamishiano, of course, school, our Accra Poly, and of paying Yamishiano, not only to Namo ACC, no, she show up the Bominano, and Yankopon, and Yama Yankasane Bay. Emmanuel, the Regency. Men came for that. My crowd, and okay. May I say? Derek, I just what then Yankopon said. Now only go Casano pay what then Yankopon said. From a biggie watching live from Michelle Camp, me then Yankopon said. Richard, I heard some of what then Yankopon said. Help me to thank God for my life and that of my family. Not forgetting people listening to DLFM CCR. Richard, I heard DJ Ghana man, so what then Yankopon say and pay. Hello, good morning. Good morning, DJ Hitman. Yes, sir. Me about your first saying. Your friend Isaac Dankwa, because if you are Shama is in. Mammy, you want to pay? Joe, I no pay me that Uchediam Pon Yankopon say. So I bomb in a bushing home by now at the Papi Achin. The American said me that also so Yankopon say. Sans a yenny penina and Yan said a minimum bushing and Yanni. Intimidate as a pa, the be kind, then Yankopon said their mammy papa, Mr. Daniel Dampa, and I feel so was the one, and a doctor mentioned any other food in a Bakawan. Right, made us say one so. Or to me a friend a pay. Someone in comes to what the Yankopon said. Also, James, what didn't I say that banana pay? Honey, dear, said that busy Yankopon 1 year and I said that 1 year come as what you know from my every free year quite to bay. Once you are quite a taban so. If you want find could do a sublium, you could do a Becca Papa. That was said. I do mean Amen. 41 minutes after 6 a.m. here. Coming up next on the show, major stories making headlines in the national dailies. Wakrata Mobo Swano. Rasu the bro, you sure about could you some maybe at us at the pay? What is something now about? Obema wache upe funina.
enti eradi obeye adini na fukro minyami obeye adini na fukro eradi obeye adini na Great time was one of the top stories, major stories making headlines this morning, the 30th day of the month of November 2025. And in Shraba Kwajo Sabibi, Atina say, Kwajo, good morning. Yeah, good morning. And I pay what to say. And it's a beautiful Thursday morning. We need to dream big, work smart, and believe in ourselves. When we dream big, we work smart and believe in yourself. That's how champions behave. Sana champions will be a person who you phobia no. Sa and what's way. You dream big, you work smart, and you believe in yourself. And pay ko wakrata mo boswono ebraso. Na and now the year there. Oh, yamia don't be boko. As usual, another dana. Oh, dadana. Yedanyamiase. But 10 rounds so no my Ghana yanti asem de. Oh, so wa wonim. And ye dada asem. I don't pay you bedi hu nkomo pa. You bedi hu nkomo. You say you kono man no makroma. Ani entity prebu okwemo. And when we are back with the discussion segment now, and I pay you be na fia pesansem no. Pumesibre. So we be back free fie. So we kwa kopa adwuma. And the person will return as a dead body. And it's very, very sad. Emu awrem. Wakra na wofo so wokọ for recruitment. No one san baby ma. Ana kwadu Ana pay wo braso Ghana 40. Wo de fa ko wakata mo boso ne bra. Enu achi no ye besi nkunwa na fe no. Ehwe akasansem ni nyina. Kwasem. Yenko. Right back of Rano pay me now as na yemfa kwanya we so mfa nchane na se MNT for mutie free a chichine bench and Yankasa Yankopon, which shall pass no pay no. Omodom Kese Fidina to DLFM 106.9. Na Kuaka Taho Donina Abba Montana Sona, Diabano, no any yet and I see a two to Nasrania Bassa, Niama Ghana for whom some who do a coso over my ganem, and ne a man who do be so a Kuakratano and pay one of the Abba a Montana so. Na yensha sie FM free okunini Kuakrate dia daso no. A daily graphic Kuakrata na dopodin samnam na asemtitire sompa da Kuakata no ha sei no wochirimam military enlistment in Accra on hold. 6 die, 5 in critical condition, 5 injured in Kumasi. Enti aseme mu dupa akwesi boni beka ne se bena headline no eda okunini Kuakrata daily graphic enim na oba mane se endra da enkrebo premantem ye nyina yenim so my Ghana asrafu ku no ebie nkrata mu ato no meche military service no epe enipa beboro beye impemdum yenu 12,000 akowuram akwakwa adwumaden akwaje ban atoban eye adwuma de asom my Ghana entimpenifo bie nkrata mu to honom abe Fontaine Town so ema dodo a no mokondo ebo modian do mo ho nsem kugyaye nendra ana mpenifo ede miamia hodo to honom a wo my Ghana mu nyina ene mantam ne nyina mu a dwumade yi ekoso na eno na akopie mu ankrabo premantem ha sei na ahade no todwa ewo Elwak Sports Stadium tamane potem na fofia ntoata na wadwade abamu a emra mebu no pina kotwehie mu ana wonom ekwa se nkrata ahodo no kugyaye wa be Fontaine Town so no kwasibo ni beka ne se mokwa akoye screening ene yekwa osimesi eyewa na odi udin ba ye ne ya mia medin di sei mako school be na wieye na de ne dia dance se osimesi wa wie school yi ene ade a wo wie adwuma no de na pese wo betumi aye na wa kwakyerekira na no na to dwa wo Elwak Sports Stadium hodo ma se dem di kan ne fofia ntoata na wadwade abamu a ene emobere nyina gate e bi mukura kopie mu ahama che be dom yenu be 2 am na ho nyina boma na mpenefo bia gate ne to ho se ne munwura mu na Obia nkohye mu bi na monkwada mo ho adi
ene meburi ahono pepre obi a pentema kuwuram gidi o na ebinim ahoden ayɛ mmerɛkyɛ sɛ dɔm no dɔɔso ma boa piso nti ebinim tietie bi so a bibia kwa wiye no nipa maako ensia a wɔn nyinaa yɛ mmaa wɔn atietia wɔn so wɔ fam wɔn nyinaa etimi ahwere wɔn nkwa afoforo maako nnum so baabi wɔn deda siesie no eni anya yie pa wɔn apirapira ne mu ɔden ɛna maako bɛyɛ de sɛ dumienu enso so pra wɔn apira no wɔn deɛ no wɔn ho yɛ kakra na sentiment mu kumase nso bi si ya ɛhɔ no mo nso saa akyire din dwumade ne kɔ so babanya last post stadium no enya sim kuma enipa maako enum epirapira wɔn apirapira no baako deɛ na no ɔden yie pa ma foforo nan ne deɛ nyame adom wɔn ho yɛ na mo baako ne deɛ baabi ɔda no ano ɔden am ɔhia ɔman Ghana mpa ɛbɔ ofisi deɛ si endrada sɛ kwablane ɛkɔ akɔpɛ adwuma akɔyɛ a yɛde na mu ene free bia yɛ ɔkɔ akɔpɛ adwuma no ɛde ba afie a daily graphic anɔpɛ yi ɔde ho amanepɔ ɛde aba ɛmontene so na kuwa krataa no mu hɔ nom a ɛna kratafa ɛtɔ so dumiɛnsa ɛna wɔde Ghana mampani John Dramani Mahama Mfoni abɛto anum sei na ɛdɔm pii na atwa ne ho ahyia ne nyinaa nso kopie mu ndrada ɛwɔ Asante Mantanum na ɔkɔɔyɛ no sɛ Ghanafoɔ bɛka yɛ mna ɔmampani John Dramani Mahama ɛbɔ ntoa apre ɔmampani akonnwa na ɔde bɛto Ghanafoɔ nyinaa nim sɛ Nyankopɔn na dom na so ne sekatumi na adeɛ baako esi na ni so no bi ni sɛ ɔba ɔde nkokɔ nketenkete bɛba ɔman yi ma bɛboa ɛma nipa pii enya dwuma yɛ ɛne nyinaa bɛka kuaye a ɔmampani fɛ sɛ ɔfa so na ɔboa na ɔman Ghana yɛ hyɛbrɛ ekita yɛ nsɛm sɛ bɛyɛ nneɛma ahodoɔ yɛ krefi ama no ne ɛde ba ɔman mu no ɛto betumi atwa na Ghana de hyɛ nkasa atumi afa kwanya wei so ɛyɛ adwuma ne enya sika ɛde ahɔ yɛ busua enti Ghana mampani John Dramani Mahama ɔkan ya ɔde ɔseɛ de ayɛ ɔyɛ ndrada otumi ɛkɔpa nkokɔ nketenkete ho ntoma ɛwɔ santimenta mu a nsɛmɔde ana abade ma ɔman na Ghana mampani kɛsɛ mu no de ne de sɛ hwebe yɛhwɛ animu sɛ ɔman yi mu yɛnsa betumi aka nkokɔ nketenkete no maako ɔpepepepe miɛnsa 3 million base ɛne yɛnsa bɛka ɔbɛkyekyɛ ɛde akɔ ɔman Ghana mantam mensi ne nkonkuru nyinaa so imo obi atumi anya bi atumi anya wɔnom na sika ne dwetɛ aba ne botom wasan so anya bi aku ɛde abɔ nkwapewa ne na busua atwa wɔn num spedede na aban kyerɛ mu a yɛn krankyerɛ Ghana de hye sɛ anya hwe kura no afiefie ne anipa dodo bɛboro bɛyɛ mpem ahansia bɛyɛ 60,000 ɛne ɛyɛ household ahodoɔ a wɔne nyinaa betumi anya so mfaso wɔ mayim tukɔ nketenkete no nyame anim nukuri ni aba di Ghana fo atadwofo wa matedende a Ghana mampani akɔpa hontoma endrada ɛwɔ Asante Mantamu na kratafa to so aduonu page 20 ɛna ɛbɔ amane anɔpɛ yi ɛwɔ kudni daily graphic wa kratafa no mu ekyire mu a Nyankopɔn yɛ adom ɛnɛ ɛna ɔman Ghana yɛ photo samfo mekyerɛ soafo no ɛna ɔhwɛ ɔman Ghana esika sɛm so ne din de doctor Kesela to ba force ne makopie mu ene ɔman Ghana ye mɛso bedwam ɛde Nyankopɔn yɛ adom am emfempem mienu ne aduonu nsia yakwa mabɔ sika no kwa kɔto dwam sɛ ne sika sɛ ne behia na ɔman yɛde abɔ yɛ ho bra ɛwɔ mfempem mienu ɛne aduonu nsia sɛ yɛ ya obi kɔ adwuma a oyi sika do tu fie ɛne medɔfo mekwei jiwe fa hwɛ fie prapra kyira sɛ bɛyɛ bɛboa na meba menya bibia podwama no ɔmane deɛ ndeɛ ayɛ dika yɛ ne ntem sɛ bɛyɛ afoforo bɛkɔhyɛ mu ne sika no yɛ hu ɛho totoɛ dadanti no ɔsoafo a ɔhwɛ sika sɛm so ɛde ho kuntabu ɛkɔ akɔto dwa ɛnɛ mahyɛ bedwam ne wakyerɛ yɛ ɔmane sɛ deɛ bɛkɔ ɛwɔ mfempem mienu ne aduonu nsia mu na mekɛsɛ no mpanimfoɔ yɛhwɛ anim sɛ nyame yɛ atom a Dr. Kesela to ba force na nya hwɛ kura mpo no wobɛkae a abandadan de covid tax baayɛ hwehwema bɛtɔ dwo kyerɛ mu sɛ deɛ tie bia no wanhwɛ ne yi a na aban betumi ayi covid tax no de afiri hɔ nom betwam tontentan obetwam hwehwema yɛ ba no kyerɛ sɛ wanhwɛ a ɛnɛ Dr. Kesela to ba force no betumi askrapo ɛyɛ covid tax no de afiri hɔ nom ɛno akyi nso aban bɛka nsɛm dodoɔ na ade afa 24-hour economy a Ghana mampani hyɛ ho bɔ sɛ Yankopɔn yɛ adom na sɛ utumi di nkunim abato no mu abɛyɛ mampani a ɔba ɔman Ghana mu nyinaa yɛbɛyɛ adwuma wɔ mra yɛ nna
bi bɛkɔ anɔpa bi bɛkɔ ahomakye ebi bɛkɔ awia ebi bɛkɔ anadwo na ebi so akɔ anadwo dasuo mu koraa na ho sɛnsɛm no hwehwema bɛtɔ dwa kyerɛm sɛ sɛdeɛ tie bia no aban ɛde ho nsɛm bɛkɔ akɔto dwa wɔ nnɛ ɛyɛ budget a bɛtɔ dwa wɔ 2026 budget no nnɛ yɛhwɛ anim sɛ Dr. Kesa Tobafosen ɛbɛdi wɔn nkɔmmɔ ɛwɔ manga na mɛhyɛ bɛdwam ɛno akyi nso aban de dwumadie bi abɛdi ɛda so no yɛ big push initiative na saa big push initiative no yɛn hyehyɛ yɛ aban ɛyɛ de afa ɔman Ghana yɛn mantam ɛne yɛn mansini ɛne nkunkura ahodoɔ mu akwan ahodoɔ a atete apansam na ewie so amako na edu aban egu so a wesiesie no ɛno nso so yɛn hwɛ anim sɛ ɔman Ghana mfempem mmienu ne aduonu nsia akɔ ahomabɔ sika no aban de ho nsɛm bɛhyɛ mu a ɛno nso yɛn hwɛ anim sɛ ndɛ ebetumi ɛto dwa ɛwɔ ɔman Ghana yɛn mɛhyɛ bɛdwam ntuwe ne nsɛm ahodoɔ a daily graphic wakrata no anɔpɛ yi ɔde ho nsɛnsɛm ɛde ba ɛmɔntene so na yɛntu fane yɛn mwura mu ɛwɔ kura krata yɛ din da so yɛ daily guide na daily guide kura krata no pɛ ɔno so de nsɛm ɛnam na wɔn mu kyerɛ mu a ɛdɔm pii ɛna ɛsɛn ha ɛgugu kura krata yɛ nim a na ebi de ne tiri ho no yɛyi ne kwabo sɛ ɔwɔ fa ɔse adeɛ yɛ the wamf media yi bi ebi nso de ne tiri hwiafu na mo dɔɔso nyɛ pa mo abɔ apɛ so pam na enka ne kyerɛ mu a enipa mako ɔha ɛne aduokron baako 191 arrested over a police station mob attack. Eti wei ɛyɛ Framantemu voter region. Na Ghana for bɛkɛ de bɛto manim sɛ ɔkɔbɔ wura mu ɛwɔ Framantemu am. Kuro baako edi ɛda so no ɛyɛ ɛhi na sɛ ɛhi kuro dua no. Posifoɔ kwakyi obi asabi odi nsɛm hunu. Ɛna mebunu no ɛkɔbɔ yɛn fi tanduku ɛkɔto hyɛ. Posifoɔ atran ya ɛwɔ ɛhi so ka kyerɛ posifoɔ ne sɛ munya nipa koro no ma no. Omunya no ma mebunu no. Na wɔn ma ne nyɛ wie. Ọma nkunu kura mfiri okura na posifoɔ de yenim mo nka no kura mo bɛgye sika gya ne nti yɛmpene yɛne bɛwiewie no kura na nna maburi a mo wɔ ahi ɛkɔto hyɛ police station hɔnom ɛsɛsɛ wɔnom cars papa cars na hwehwɛ ɛto hyɛ posifoɔ no bi so papa wɔnom sum esibram wɔnom am no mo atwagya na de ato police station ne yɛhyɛ ne saa na no ɛna IGP kyerem sɛ sɛbe mpanimfoɔ sɛ wayɛ bi agya yɛn ka sɛ wayɛ bi atoa so na wɔsa kyerem a sɛbe sɛ ɔpam hufo a ɔto no bɛma de senti posifoɔ ne yɛ asrafoɔ a ɔmbɔ mmɔden abɔ banje ban sɛ bɛyɛ ɔman Ghana bɛnya asomdwe ne sɛbe sɛ bɛtena man mu na sɛ timamufoɔ atumi akɔhwɛ posifoɔ de ayɛyɛ de noa ne sɛn na amɛn ɛndra ɛsɛ fɛte wani ɛnya asɛm kuma wɔn moto hyɛ ɛhi kurodua no emu nyinaa kyekye ade hyɛ mebunu kyɛ sɛ ne woyɛ bɛrima nko ade ayɛnya hɔ wɔn wo yere dampa so kora ɛbɛkyew de wakɔ anadwo da suom kɔkyekye mebunu akwasa wɔn line ehwehwɛ mu de afa nipa bɔnfo mutu saa na wɔn sɛ bɛyɛ kyene bi wobɛhu ni sɛ ɔma na ɛwɔ mu no yɛ ho bambɔ ko sɛ bɛyɛ a obi ntumi ɛmfa ne pɛ ɛnkɔdi nsɛm hunu wɔ man yi mu bio ɛho sɛnsɛm no so na daily guide anɔpɛ yi ɔde aba yi na helicopter crash no ho sɛnsɛm yaa no mpanimfoɔ sɛ sɛbi yɛdu amanfoɔ so a ne yɛka yɛ anom nti momfa nkyɛ yɛn mo a mɔde hyɛ firi mu wɔ saa mpɛmpɛnsoɔ no yɛdi yaw mfa nkyɛ ne yɛwuku ada na wɔn mu kyerɛ mu a victim baako na yere ɛna mekɛsɛ busuafoɔ no di ma ne fo DNA test omo hwehwem sisia Samuel Aboagye ono no oboase ene wofiri kokwa akopere mahye badwa ko nwa kora na ne ho ka fo no ne tie no abusuafo de betu dwa se ne yire no emla na opinion ne dende Samuel Aboagye ne tie no kotom pempensuo bi a ono ahunu se ne ba one na awo no ono oba na awo no onsa ne ba akokora no hwehwem a kwan po e fa so oba na nyeme ye no kora no saa yefu no nya ne dia enti nanka won nkrata mu se oba ba ye DNA test no akɔhwehwɛ hunu sɛ ɔba no akwala no yɛ ne ba anaasɛ nya ne ba mpo na nkra beto dwa kyerɛ mu sɛ ɔno kura susun sɛ asante mantemu mahye badwani bi ɛna ɔne ne yire ɛhyɛ kokoam ɛhyɛ ne nyensan te saa yɛfunu ne de ne saa bɔfra ne de nya ne ba kora sunne na akɔyɛ ho krata asɛm na beto dwa kyerɛ mu sɛ busuafo na asɔre den sɛ ɔba no ɛnmanim yada ɔmfa bɔfra no mmara abusua na abusua nkɔnkɔyɛ DNA test no ɛmfa nhyɛ ɔmɔde hyɛ wɔnyɛ ne baabi kuro Samuel Aboagye animunyam efisɛ bɛpɛ na adwene sɛ nkɔ bɛyɛ san hwehwɛ mu no nti abusua no ntumi nhwɛ obi ba saa nti ɔmfa ne mmara ɔbaa ne sɛ hene ne ha me kunu ti ase yɛ wanyɛ mo na abusua na mbɛyɛ nti ɔmfa bɔfra na nkɔ na abusuafo no sɛ mɔboa kora aboa kusie sɛ wanyi tim a yɛnsɛe ne bɔn te sɛ deɛ teɛ no wogyi tim a ɛbɛsɛe wo bɔn nsɛm wɔ mu de bia kɔpie mu court posifoɔ nsa kankrata sɛ deɛ tie bia ɔba no ɔboa kora mbɛtwe ne dua de afa no to sɛ aboa kusie a wayɛ asɔden ne de gya gu ne kyɛ mu ne wampia
obi di ne sahye ne bom asu ne duam a wɔtwe ne pii no ɔmbɛtwe ne pie sɛ bɛyɛ a ɔpɛni a wanya ne baa bi koro Samuel Aboagye ne ba no ɔbɛhu ne pɛfɛ sɛ yɛ ɔno ane ba anaasɛ yɛmɛhyɛ badwani foforɔ ɛna ɔne abɛyɛ yawo ɛne ho nsɛm nso akɔgye nsere pene pɛtaku a kɔkɔkata yi de ho nsɛnsɛm de aba no pɛyi na saa nso na Ghana Armed Forces for Recruitment ho nsɛnsɛm yi a Stampede kɔsi yɛ ɛwɔ Sports Stadium ɛne Asante Mantem Kumase ne adeade ya no ho nsɛm so de aba ɛwɔ Daily Guide a katafa ɛtɔ so mmiɛnsa wobɛhunu Ghana mampani John Dramani Mahama sɛ ɔgyina 37 military hospital a ɔkɔkɔsra wɔn ma mprepraeɛ no ɛne wɔn ma mawuo no so Ghana mampani kɔsum kakra wɔn dra ɛhɔ no ma ne werɛ ho paa ne werɛ ho papaapa akɔ akratai ɛde ho nsɛm ɛde aba Ghana mampani kyerɛ m sɛ enipa maako ensia wuye ne nyinaa yɛ mmaa enipa eprepraeɛ no bɛyɛ maako aduonu nwɔtwe 28 na mo praeɛ a ebi mu de ano ɔden paa ebi nso de ɛmɛ adom kakra nkra wɔn ho ɛtɔ wɔn mo ba Daily Guide ɛde ho nsɛm aba sanso na wobɛhunu Asante Mantem otitene ne ɛde ma MPP ɔsene kokurukwa manyukuo no de den ɛde Mr Bernard Entwi Bosia kondodo abɔdom ne sɛ chairman untumi stronger than appetite ɔpanin mpo ni da ha ɛna abɛhunu ɔman Ghana ɔsoafo no ɛna ɔhwɛ ɔman atentene so ɔsoafo no hwɛ atentene no kwan so no yɛ ban lawyer panin mekyerɛ Attorney General Dr. Dominic Ayeni Foni da no misen na katafeta so miansa na wɔkyerɛ mu a AG to call for witnesses against untumi enti oba befra dansifo mako enan ababedi adanse e de atia chema untumi sɛ yɛ ya ɔbɔ no hombɔden kɔfa fide mumnuntum ekosi Ghana kwayem e de akonta mane company limited kokotu fuma gudie koti kwan so ɛsɛi ɔma Ghana kwaye ne yensuo pii na wie no ɔgye sika no gu ɔno nkwan botom na Ghana man ehuna mane saa ne de ɔmpene tiche ma untumi metoa yɛ hyepa sɛ kropɔtɔ a wahwɛ ni ya abalo yɛ pani na ɔsɔfo ɔhwɛ atenten no so ba no toa yɛ hyepa a ɛho nsɛnsɛm no so Daily Guide ɛde ho nsɛm ɛde aba anɔpɛ yɛmpie mu ɛwɔ the Ghanaian Times ko akata na de bia aba no kyerem sɛ the most authoritative newspaper na wɔkyerɛ mu a Ewurade nte dompa ne egu fam ha sei ye wɔn kyerɛ mu a Black Wednesday enti wukoda tuntum ebi asibiew na dompa wɔnom tete fam wɔ ha na ma wɔn twɛn sɛ mpanifo bɛfrɛ wɔn so wɔn mmra no mɛhwɛ wɔn yɛ screening ɛwɔ Armed Forces wɔn recruitment ya na nipa nsia sɛ de yaka ho sensɛm na Stampede si ye ɛwɔ aka no ɔde ho nsɛm aba yaka ho nsɛm dodo ɔde nti no yɛn sɛ yɛ mmerɛ yɛbɛkɔ yanim ne yaka nsɛm foforɔ aba na nkokɔ nketenkete ɛho project ya Ghana mampani ndada ɔkɔpa ho ntoma no so katafa ɛtɔ so du mienu ɛwɔ the Ghanaian Times ɛde ho nsɛm ɛde aba no so yɛka ho nsɛm ti yɛntuntra ne yɛnkɔ yanim na katafa ɛtɔ so mienu wɔ Ghanaian Times do ba amaneɛ sɛ 350 arrested in joint police military galamsey sweep enti kopie mu Asante Mantem ne nkonkro no dɔɔso ahona nhyiaye so ene dadwe ne nyina bɛn ɔbo ase a endrada ɔman na posifuku ene yen asrafuku ka bomu ekwache nipa mako aha miensa ne aduonum sɛ wɔnom nansen akoto hye 9 months ku Ghana mampani apa sɛ ɔmo ban enje ban sɛ bɛyɛ nipa enam kwati kwan etufuma gudie galamseyfo no wɔn betumi atɔ wɔn so were na wɔn mo gyan sɛ bɛyɛ Ghana yensu ani bɛteɛ na yɛ akwaye na ɔma Ghana tra yɛn so yɛbɛnya asomdwe ne ɔman yɛpɔmudin akɔnka ne am wɔn kɔ wura sɛ nkonkura hodo mu pɛ ɛna nipa hodo tu galamsey no kɔto hyɛ nsɛmtwerɛfo ɛne mpanimfo mbɔ mmɔden akɔpam wɔn no so sɛ wɔn gyimi wɔn bekunkum wɔn kora fi sɛ galamsey ni mo de sa no manam na no ɛna ɔma Ghana sɛ yɛntena se mɛ nipa bi nni nsɛmhunu saa ɛne yɛkuro no yɛba wɔ hɔ no mahamakyea wada yɛba kɔkɔkɔ ɔda na wodam no ɛma nkwa na wuma na bɛma wom ɛma ne kasa ɛma nkwa mo sɛ da mumie ne ɛmɛhwɛ na ɛsogyafoɔ no ne apolisifoɔ no abie dɔɔ no wɔamia na ɔman kasa de force ɛde abom na ɔma abum na ɔma awuram woyɛ bɛma na ɔma asu pa akyi na ɔma atwe ho apie sɛ no woyere na da koraa no excuse bia ne yɛakyew sifam bɛsɛ ne yɛmfa wo nkɔ ɛne ahyɛn a apolisifoɔ ne militaryfoɔ de kɔ ne dɔɔso pa metro mass buses bi ka ho
sprinter buses and your cars be no de san line we won't yaka pre abana na afa ho ka ye che one de wakurom na hwehwema beto dwa kire se na bi kura wo sabe e wagya na bia omugya o monan wo hwa na o maba krachi wunwie ye kura mesro bi wadu bi atwa so na bra bese ne yemfa wonko enya sem komandra da obi so wo ho no ma na wodwade ne ya bom krachi ahamachi wodwade akwahen pie bra ne ya fawo omo cheche mele ma omo wo san kunkura hodo nyina so ebi kura akoso ahudiem ne ade ade a ya chewa ne ye de wakọ ya de okoduru Patasi police station na ye depot wo no ma na ya hwehwe o nsemu a se wo hu mu se wo kan nipa o mutu galamse ho na ye jao na wokọ akire din na mom wo ka ho de a na mdu akogina ma na mra hwehwe wo nsemu a se be ya se be sansem hu na ekoso a mebu ni bi se ye red na mo numu se be se mo adwene na ho atochema na mo to sha soja fo so boro wo no na mo bula police fo no penifo se wo pam hu fo ato no be ma we do mo nya hu fo mo ye mama to mama wo mo showdown a asantiment e mendrada esefete wani ense oka kire kura ho sensem so aba montene so na 637 new doctors dentists inducted into medical profession etimika say a doctor for no mo asabe o makwadade esen ho dwumadi a o nyina agentete a o man Ghana ye ne ayesen tokutukura bede dema yesen ye ne ayede ahye ye ne ade ya no a doctor for makwadade pa wo ho dwumadi mu no ene nipa pii o mo so ya doctor mo kwakodi dwuma wale sabe yakodo no emu mako ehansia ne aduasansom 637 make se mpelifo agye omatum ekwa akosom sebe ye oman ya pomudin be ko nkanen Ghanaian Times katafeto sudumienu na ode ho amane boy ede aba emonte no esom yentum firi ho no ma ne yenkopie mu ewo the chronicle ko krata na chronicle de binam na wokire ma who born dog why ene wo kraman who born dog na mu chema military police hit back after attack on Galamsey task force 1,050 suspects rounded up in down sweeps enti ehun sensem no nipa mako be ya pem ene edunum ene ndada omoto kaka adwam a eposifo ne asrafo akoto ashom sa kwacheche wonom sa de ntina mokoto de hye mpenimfu a ane asrafo a oman yabɔ ho ka atete wonom so monkonko bɔ oman Ghana atena ye ne yakwaye ho ban se be ya Galamsey ya ese ye nsa ase ne yakwaye no ne yensu ani bete no mompene yi tienda dom koma o showdown memebunu bia o mo ye mane ma de ndada ha kotatu bentum a o maso kwaye hyi pa oman Ghana memye pemu a ɛho nsensem ko wakratai edibinam a ode aba na intim fodwo adwa okirema government must boldly declare position on helicopter crash report intim fodwo katafeto sunimdi asensa otimashe bedwani kirim se on de Ghana mampani wo hwɛ saa asrafo yomhyen ye kwenye nkwanhia wa kurufu mabo ase kwan so akofa nsem pidi baaye no nde ohwu se san hwehwemu ne de nyame nim nukure ni we di anwene ne se enhye da animu sa se da animu aban ye madi aban ne ye magana mampani aban ne nkyere ne dibre wom on che ne position na se san hwehwemu we di nyame nim nukure ni asoma blash bi sa black box na nka se wo hin obi se wo hin sa black box na mo se wiemuhyen ne kompedu baabi a ebetumi alokodi bibia ebenya video se dia dance vivid one de si ye nyina ebi kwa no mutie tiem ye yem hyehye ebewu ni ade nyina ebenya ne nyina bia ne nya ho adanse yente ho hwe na ewo hefa moba ye musi ne ewiem ye kusunku an ho sensem ko an na se mo de ma adwen na ebu san konta no ohu ti sa dia dance die pa no mantumi anya ti aba na mekirikiri mu ye na nsem no de ba bontene sisi aso ya hye dante ase ye ohu Ghana for kasa nti we die nko besere aban me yehu position said the identity ankasa na we party yemi anim dukure ni adabraka ono so nsem odi aba no na police military recruitment na no omu kire magana mampani a kire mu a enkrapo premantem ha se de ne de mu a mope asrafo adwuma na ye no abade ne sato so sisi wa hote no tontentan obi ankwada na mpanifo ntena senya hyehye foforo ehu kwampo mbefa so se be ya basa ekwanya ne babio ne mo kwa akopre adwuma no mu kwan a mon kopre mo ho no obi enkukum obi abraho se nipa mako nsia manko a daachi bia nkombe prepre chi na Ghana omenya kwa nanim mama mo nkwa ahwede kwa ti aban e de ne nesi fom
nkrapopuni mantem ha sen de tonten tan o ma hote dwumadi no emresim penifo be ya announcement eden sma ba bonte abekere mo bre kora mo besan akọ makọ emu screen no ntise de monko fie mrepem aban be frɛ mu bio na the dispatch kwakata no so den sempi na ba bonten no chire mam. How can MPP attract new members if I'm called an outsider and slave? Dr. Mahmoud Bawumia and bisa MPP amanyuko no. Say, amanfo pi e bontoa egu nanim asese one de ono no onye MPP ni kram. Onye MPP ni ba. Oya outsider afin so onye obi oye de hye prekopa MPP amanyuko no. E na obi sese nti wei ebesi dan ena obi kura kwa do amanyuko yi mo ankasa mo ye wo ye ho twetweda akutia ye ho saa eye se nye ti saa ka se ntwini ka se fia edi ntimu ba amanyuko no mu no sere munjai saa ekwoje na ato na munyina mo pretumi ohu ti sabi kan dia betuma ye keke na se obi ti wase no wato ama ho na se be obeka ka se ntwi begu obi anim ase de nyame nim de kure na dabraka mo ye ne saa hwa mbetno position achepa ntimu hwe ni yi na saa na motu no ne mo ye ne munyai kura. Dr. Mahmoud Bawumia akane omampani abedechira mekese ne ni abrese krodoma oprese MP amanyokunu baba ne tumi no akopre 2028 presidential wakwaje omampani akonwa atena so omanyim ehun nsem no na recruitment ehun nsem nya enipa o maprepra enipa o mawu ni nyina yaka hun nsem dada no the dispatch e de hun nsem nam yaka na denti ha ye ho ense ye bre wo so yenkoyenim. Now, Bawumia is the best candidate to lead MPP to victory in 2028. Opoku, Prempenu Munsemni to supporters. Katafeta Sidubako, the dispatch, no. Openipa, Akane or Mampeniabe de Chibo in Ninsenka, the Frank Twinny or Copre or 2024, Film Pimeno in 9 moon, comment a bed de Chidon Copribino. Dr. Mamundubau, a year Dr. Metopoku Prempe. Akane no no her Magana, Yadusian and Samswan. Ochirema. MPP amanyoko no muni option bia nipa ba kopa abofo nyina di na yaw je Dr. Mahmoud Bawumia se manto aba ma no pe moto petetu mo bedi nkugu na kina mo hwe ade mo apin nti monto ma no wona betumi aboa mo na amanyoko no aba be ye kra be hwe kra na asante hene otumfo osetutuo a otosumienu opem so se kutu se bibam nifoni da ha na okiremu a ene ote apakan mu pa ene yasoa no na ahemfotwene atwa ne ho ahia ena ode ne nsa akosoro na waye ne nsa ne tuuhio ne nibuafu no wakeka nsem ha say Galamsey is becoming more like a mafia that will soon engulf us. Galamsey is becoming more like a mafia that will soon engulf us. Otumufo esetutu once. Asante hene se yenka nkyere Ghana manyofo no kame akoye se tumi amupenti muntumi nwai kuro so mfa duro entaso na yegya mbe bo manya manya dakro badufuri pe ene mu nkwa mafuru mbotom abato yebeto ama munti munwene nipa waka pre mo wo position na mo pre tumi ahwe nsema moka mo ba ye Galamsey ena mo amutu ne nyafunyafu saa na Ghana ni mo boro wa ma na mo hwe wo no makeke muntumi ntu ase ede na mo ye asante ne se yanhwe ne ye bedu baabi no manga na Galamsey na bese ne covid e ba Ghana ye call lockdown ose ye nka nkyere mo bedu baabi no bese ne lockdown na ye call ye covid nim fi se de mpenifo to mbo ase ye kokwasa wa Galamsey okon aye kon ho no se mpenifo afan hyehye pa nwa akwan mu a Ghana e beje ta wa hwaje ye fa abrofo no be kon Galamsey ni maye ya de ye de betumi akobi so ye ne ya ne yitu e be ye den pa de ma o man eno ye nsema hodo a Kuakrati den that's where the dispatch at the bar mountain. Yankuya nim niampiem wo the Vanguard. The Vanguard e di biaba wa Vanguard. Na IGP Christian Tete Yohono foni da na wochirim say IGP beef up security in Ashanti. Interessante man temu de IGP post sa hene chirim say sadia nansen mo a mutu Galamsey ya ba na mo boro wono ne ade a ne sabi kronosem ne niam bia enkonkan wa hoba mo nsemti sese dia sentimentemu aposifo na sejafo aye ma awa woni ma sabi ubedi nsem hunu no Ghana man be ye wosepo so wan hwe a wo nko man mu da ehun nsem no aba mountain ehun nsem aba pam ehun nsem aba na basaba sesi ye wo air wax sports stadium no so ode aba
emanum ewu ya ne nyina ye so mokwa kope asrafo adwuma ye ehun nsem na ya wreho a ne nyina ba na fake doctor bastard oswafo no na hwe o man ga na ya pomudin so doctor akobra minta ka donfo ni da no mu kire ma doctor ni bi ono no nkrata asem nya papa onni any background bi a kire so doctor ni nanso ekwamti wabawura doctor adwuma mo ache no me ho nsem aba ehu pa kwa krata yi the Vanguard e de ho nsem e de abesom ya no pay na yanko ya nim na BNFT kwa krata no o say 2026 budget no o my Ghana yakwa homabosika e ba beto dwenne no almost say expert warns against unguided spending due to debt relief gains. Enti openipa wa bene wa kodare pa wo nkuntabuo ni sikasam ho kiremu a akwa mabosika beto dwanne no wo mahye badwamu no obesra ban onhwe ne ho ye sebe ya sisi nyamia ya dom Ghana sikasam na ase enkwaje eya bam kakra onhwe ne ye ene man fa sika nkotwe nanum basa nte saa de ebesa hwe asibio nti wasra nada. They should be very guided. Mama de hu ni sa ne mo bi omutu ne da na kwam kama omu ni sika basa sebe ya yesika asem ni sidi na nya hoden no ne nkogu nanim ase e wo ye $US enim ma men ye ho nkire ye bio nti ye hwe ni ye pa anya sa ya so betumi aye hibio ye mfiri ho nom ne ye mpie mu e wo the archives ko wakata de binam on the archives kirem say physician assistant busted for practicing as medical doctor without license. Hey, aya semo. Papa kwando so be doctor ni ene bibiduro ya doctor ni bibiduro ya adwuma ne ade de mu kire mi say onitumi krata kata feta sunum e wo the archives kire mi say penifo adoa na de to aye hyepa udikusu ya hye ho no ma enche kura be yes ma ba ko pe be ko na ben a betumi abubobubo mu a ne to aye hyepapa the archives ko akrata na de wonsem de aba na saa so na nkokon ketenketen wonom de dadeda ko akrata na nim ho nom efe enti wo ba DJ Malon minim bomode anafa the archive ko akrata nto so ma me mesrewa na wo behu nkokon ketenketen no enfoni de da ha na ma na wo mu kirim se Ghana man panin ko ketenketen wa pa ho ntoma wa sentimentem kata fe tosunum e na obo amane yi e wo the archives no kirem am kokon ketenketen initiative 6 off kokon ketenketen initiative takes off enti dia ye no Ghana man pani akopa kokon ketenketen na beboa ma Ghana for do na enya dwuma ye e me yakoyenim e gompuntu mu na KGL group no mani abre e kirem so mota Ghana man pani achi so akwa Mahama case e dia ba na sa Mahama case no eba bebo men yanya sika na enipa hodo a krankro ye de da wono so edu ba bia munya kamafo munya sika nso mo ho yade no aban abofoto na obi ho kire na aban ya yibidi abo nipa ne se be ya krankro yade ya titi nipa no titu no kokram yade ahodo no aban beboa masa de hye no etumi akwaje pomudin a omuntu sika bia enti KGL group fo ni age sa aban ya sa omo so beta na chidi bia beboa na o man ade hye mo ho kire mo amokọ tebia boni mu no aban etimi aboa na dreams turn to tragedy and the swadu hunu akwakwa wie bone enipa nsia ekire din enum ededa intensive care unit abibiom deda na no den emu ma akoma akutumi no omoto ho ayehye pro mo prepare no so no emu odin na mum nyame adom kakra penifo april wono mo nkwa ukabo mama nipa ma akoma akwadwo no nwotwe no mo ho kan ndoada ewa sports stadium na ho sensem no so aba now tons of maize left unsold, abandoned in Tumu market. Into Bowram were tifid man temu a year tumua, aquajeta, a queer fair one where duamufu, na mona so come and all mate upon the aquasha a sensual. Now almost a media bruna de adiano, ninaka patasso, ye nyato for. Make queer for years soon, in fact, or my impeniform woman in a year. So basically, as I never be na say. Ye nyatofo na sa oman penifo kra ne amane nuane fira ma no ba o mam ha se dia ne mu owirem to mu susa ban an manim ye bibi o ye bibi ente sa won be ye o ye kire sa modi kan o ye kire ba ko na de aka na ba o man peni aka chi won kra ha won betena wa kofme so o man peni be ma o ma beto mo no ba ente sa mo bo akra o mon ko fi bi okra mo be da ho no ma na man peni am mo aduane adi
the business analyst de bi nam no chirema make say the Ghana Armed Forces for one recruitment in penifo suspend incredible mantem ha say de no enna mato ye nche mesiye ne nipa pia ne nti montwan mrepam mo betem penifo nka sana wo chirim say all 6 victims in Ghana Armed Forces recruitment tragedy were female. Mahama Ghana man penny no munsem nie. Obehu se Ghana man penny akwa kopie 37 military hospital oje nyina won mapepra ne nchen a obọ mpaye ma won ma obọ bra no wodi ya opa. No so won sensem Ghana man penny gina hanom a ode ho nsem de abai. Sanso na Mahama launches nkukon ketenkete a national movement to restore self sufficiency, says President Mahama. Nti Ghana man penny chirim se ono abebwa se be ya ye ne ebedi ye ho so enam ahodo a ye pe nkukọ ne ade ye kra nkukọ fools ne ya kra de aba wo mpane a wo we okra nhyɛ da anya de papa bi asa ye ne ebenyen ye de wa ne ne de yekumbi de atonto bi ne sika ba fie no bi nso afa so anya dwuma ye Ghana man penny apa ho ntomendo ada e wo sentiment mu e ho nsɛm ne ye de esum wo yi e wo the business analyst kwa krata no na de nsɛm we nyina e de ba e montene eso Samson sentiment mu sojafo na posifo mkoto hye nipa bi so kwacheche wono ma sebe ye bebo na nipa wodo mo bro eye nan mo sumpenifo no eto betwa ne kata efeto sunim e wodi we ni ye di business analyst odo wonsem etimi e di aba montene so na Daily Post e bon amania no pay se yan kan kire Ghana fo se de etie bia no omen Daybreak we ni ye the Daily Post o kire mi se finance minister to present 2026 budget today yaka ho nsɛmti ɔsoafo ɔhwɛ manga de sika sɛm so ɛkɔ akɔda mfimpim mienu na duonu nsia ɔmanga na yakɔ amabo sika no akɔda na di magana fo ahu sɛ de sika sɛm ɛbɛtoto na fa ɛwɔ mfimpim mienu na duonu nsia yɛkɔ yɛ nemu na energy ministry MPA to save investment in LPG supply chain tomba bebo sɛ bɛyɛ liquid petroleum gas fango ibetumi ama na yɛ kɛse sɛ bɛyɛ bedu baabi no fango a edu baabi a na ho akaka sɛnsɛm ɛka ba na ɛba no eso betumi atekaka na oban etumi anya sika ede abodwumaden ahwe se be ye beboa na ye mfango ho sensem no ene amanga na ye energy sector no anase ya ho ne de sensem no ye ma betumi akonkan ede ama oban ne so ho sensem ko akata de abankokon ketenkete no nso enkoko bi gu box mu ha de ma enipa bi kwekura wo sema Ghana man pani gina ho anani age pass kokon ketenkete initiative no wapa ho ntoma ekire din asrafo recruitment ekwaje ta e work so de ho nsem aba yaka ho nsem ti yanko yanim na Daybreak edibinam le nyina Ghana man penny kokon ketenkete project no ode ho nsema ba yaka ho asema ye ndoma suko biu pise yaka ho nsem deda na sanso na I would never hit police officer afenyo marken o kirema na se beto dwasa afenyo marken akwa pai pusi ni bisum e gomla na mpipiam yekoni ye oyekire oyekire yensura hunehuna oyekire na ekoso ana o kirema enya de a wo pap osi ni bia so na video na mu hu ye no eye nipa bi na odi AI abefo kwan fetu di dwuma na odi share da de yes adi gu nanim ase etanish in image enya no kreda me shebe dwani onimu mra sei okopa obi aso ma ye den enti afutu ma shebe dwani ono kra ya nso edem kuma wo ma shebe dwam wono mpa no dini odi minyamfo Alexander afenyo kwa amena osahene market kiremu se enya no kreda onpa oposi ni bia so eye tan hu ne kekere nipa bi ahye da ese ni din kakra no kra bia enim na court strases or says base bill bound to 623 million. Hey, or says be the try issue. They said yes, be pa na as in motum, as base in motum, and my quadjeta. Ampany for much let me say court slashes. Ne be no condition of the man or Matty Swam is a big 623 million. Ghana cities. Yanko PM what observer no observance what to me observe pa anti DJ Malan hwesoma me na boa me am na the observer chirema say dey ato force and present glowed focus budget today into no new taxes more jobs ahead into mu chirema oswafo no no hwe omanga na sika sem so ene akwamabo sika betodwa e dey afa mfempem ye ne aduonu nsia omanga na yekwa enimu no ye hwe enimu say we dey etofoforo bi ama obeyi tuo ni bia afiri honom na munya hwe anim se yakɔ anim ene enwuma pa bebu so Ghana ha no enya asem kuma kra enwuma bebu so pa ma ne amatumi akonkan ede ama omen Facebook na da so to ba obehu nsema hodo ye kan nyina ho adanse de wa obetumi de wani ko tua wisie eba behwe bi
obehwe bi pam. Na MPA boss call for former President Kufuor ahead of 20th anniversary. Nti omo bomodin asa o mampani Kufuor momodin to nsanfre na omeboa. In fact papa yi onimunyansa akodare pa eba fango sensem a oya ade nim de obetumi aye. Ho sensem so abana the metro lanes metro for na bomani atomo lanes na omo kirema stampede at military recruitment kill 6. Enti eno a de isi wo ewak tema ne potema ni pansia ku wi omo ye ma omo kwa kopa adwuma ye wo asrafo adwumedi mu akwaje ta no de ho nsem aba rehosem na CJ nomini yin sensem ya opani pa Ghana ma mpani aboni din so ne nkonkosom se oman Ghana otemuafo opani Justice Paul Bafuboni ho sensem ya na Alexander Funyomakin efutu masebe dwane din nsem abetu dwa ka tefeto so enwotwe ewo the metro lanes no ba mane no pay say in fact o kire manya sese be o mutampa pay anase ne hu ne ye o mahio dabi o si uchem say ye manifest conflict of interest aban na nkasa ne wo interest wo de wo yim papa wo yo ni sinima pa endi zaman yokuo ni bonto wo gina mu denden de o hyehye ndi sintade e na aban ahye ne boso bama na adwuma ye nti omwa manyokuo na nti wedie utumi se yetumi bi ne yetam de ahye opanin se so mebo MP omebo ndi sa manyokuo no na sesemu ye ne mabia nya onka bi ma wo mo Obia de wo kokoto kra Obia obekokoto ebedi ntwo tiwe ni de utumi se ya de a Ghana man pani aboni trimu poso de ndi sinima pa de ode ne besi honom na obeboa na ndi sama yoku no atena konwa no so ache eno achi nso aka ne Omega na Chief Justice nso wo hwe modern boy ne ade aban atu no ya sika bi esa aban de ma no nyina no wafa ama no eya na sebe onyanko da na woda papa so pa homa so ne num de ne yeyem opese sa na motu ekoso a obi anya akwanya no ba odina manyoku ma hyehye dibira hodo ensa fata wo no mo no tuotwa nti woka na adwen na aban ba ya sa na motu no onyan na mbo man ehun sensem eno no ehun sensem na no na yenkoyanim na economic witch hunting and the prince of progress Ghana silence a year betrayal of 8 blooders nti impenifu akasa we chirim sese de Ghana ene obi besom kakra e betata na nipa sabe o mo nyansa wonum di o mo bu o mampuntu na ba ne sesampe ehunehuna atatae sa utumi se nipa bi ho nyamfom so Obia so ye den aba na sesa nko ade dantra wase mai betwo to de atwem yo na kina hwe ade wapi ho enti metro lanes e de won sensema ba mpenifo bi adwa pa se kwanya hodo a ye fa so a ye tuti nipa bi o maga na mu no ha adwen in fact edu ba bi ha adwen ehu pam nti o mbesra aban edu ba bi asa na ma ya mo ye no mu hwe ni yi obi som kakra ya mbe ye se gu o mu nipa nani mu asese be ya ebe se bigu amanyuku nani mu asena amanyuku no ye hin se be ya ombekese na amanyuku we mpodie o mu de dada na o mbe wi Ghana ne ye ntraba ama na munyae na nye papa ide ho sensema e de aba montene so na yemfa we entu yese wo kram na yetu yese bo ne asode akwa kuwa krata itwa to kra ye de papra kire de ama mo no eye di hawk akroma na tu fa na akroma na tu ye no de binam o de binam no kire ma we will mafia them. Tafu MP threatens pool chiefs over Bawumia vote. So mbe mafia mo pa de chira mo hwa de a mopi ho. Nhwe ni yipam. Na tanku e de ato dealers nyina nim. O chirima new cylinder model kicks off. Mo ba modern adi jamfa magas edi dwuma no. Omo chirima enye so mbegu amanfo amde hu dwadwuma na momo no mo de foforo pa eno na hoba monsam ne so high to the extent say enya ade betumi apapai tentem betumi akofa ato yenchem de agyahye de abanti o mbegu madwuma na momo no pese o mo bo na madwuma ne konka ne mo de tumanim te mo nhye ne so MPA4 na mo keka na nti LPG munya botre bibia be din obi ametan ta obi na fake gold cane cage na naba Chris NFI nipa makoma kwa aduonu miensa omo kwa kutwa 2 weeks ewo efiase na mo hwe de mapi ho face good kings to iska ko eni galamse ya kwati kwanso a mikese de mo kwa da efiase na wotwe mienu behind bars na chamo hwe ade a omo api ho ehun sem aba na ho sensem ne de asomo na
Yenyina so yen fancy. Nsɛm na aka no bra kɔbra. Yen fancy ebra ni ntini yen fa ko akata mbo so dwumadi no. Yen fancy na make say no. Me wafa se ba kon a o ye adwuma wo Happy FM. Ne den ede. Ka kire kwesi yebo a odi birthday bia ba so na danfo ba ko di na woda wa ha. Mentin firi ho no na to adwumadi no so na DJ Mpacho beboa me na menwe hye me wafa se. Ne den ede Victoria Osewu. Victoria Osewu efriye owo se passe besiase e okumase enti me wafa se na your birthday na wa damfo ne dende ka kire akwesi yeboa ese na your birthday so happy birthday eko ediama nya me nhira wo pa wa say yen we hye all of everything at the pa bia wasase we su bia no ebi mra won sena be Nyankopɔn mo ho ban na mfo ntwa afia asomdwe ma wo nan empembo nyame ma na bɔfo no emmo ho ban 24/7 wo mo hwɛ wo so kukom mpa be wa bɔ no Nyankopɔn ma emra mu na yidie ene kwatenten emra won san bem so happy birthday eko edia maun Victoria Osewu efriye a wo sepase besiase kumase Nyankopɔn hye na woda we no wanya ne soronko na Steven Nana Insia aka one man of a year Disenbeck is it Disenbeck Germany Disbeck okay Disbeck Germany no say yemfa birthday we yemfa man ya menhira no woda we no on prepare chiri kram nti bra ko yenyina we so ne yemfa nsi na medenchia massive atavia na pemechia no right na menhira ne pi me da say 28 minutes after 7 a.m. here quick commercial break yaba anapa yebedi nkomo ho pa twen yebesisi a Minia femme waso any umre kakra na menka DLFM Plaza Hotels one semti awan trail se wo pe bia ye meetings and our conferences are anyhow because DLFM Plaza Hotels a very spacious conference halls are a state of the art se e kom deal na wo pe baby ya obenya duane a emu ode na emu ohwam na pomudin wo mu adi ana wo pe ensa papa betre abodwonsa ya so bogo mi na se ni pedua mu nyina ba yo fam anom dia menhwe baby a se DLFM Plaza Bar and restaurant. There was swimming pool, gym center, salon. Yeah, a mema and a man to Mrs. One Trini. A modern event center. Yeah, very spacious with a beautiful environment into musical shows, weddings, christenings, parties, and all your refreshment programs. We've got you covered. Memory fee, weekend piano, live band music. Yeah, Ahomikawum, nebe shekiu amawaniaje, Echegusa. Oh, DLFM Event Center. DLFM Plaza Hotels, the Edine Papa. Independent a buso into Saope hotel accommodation with a serene environment. Ya ubenya wa sumdwe dia. Ya bia ya punama. Afe ya wa 1 bedroom and a 2 bedroom apartment. Ya ubetumini wa busua abetinem for a limited period. Afe hwehwe DLFM Plaza Hotel. Etwa kwan ewo obotan so ene atechem ya ne nyina ewo koforidia. Ebrin so behuyen wa hwerase. Ya ne fire service station no ene din hwani mu. Se wo kwa denta. Ya ofrafra ha ubetumi afre yen ewo homayi so 0530458834 na 0207979461. Email info@DLFM-plazahotel.com. Website www.DLFM-plazahotel.com. DLFM Plaza Hotels, where luxury meets comfort. Ekunim die mrenu asaba afedie me wini sa ase obi ani abre esisa wadi jollof do the luckiest season 3 aba we ya akwanya ebema waso wo la kahwe na se utie yi a ubenya sika gu boto ye wo akwan mienu a wobetumi afaso abeka sa agudie yi ho ne edi kan no fa wo phone na bo *712# mia ba akoso na wankasa to ticket ne ma wo ho ana mia mienu so na to bi ma wadamfo wo feel lucky ana mia ba akoso na system no a enyi number bia emma wo ana
anase miamienu so na wankasa yi no ma wo pe fa mobile money tuaka enu ano no wo beka agudie no ho kwan fufura obetimi afaso ede wo ho ahye agudie mu enu se obebo theluckiestafrica.com ewo internet no so se bia me community ticket no so na yi wo number ana se my system ne eyi bi ma obetimi ato ticket no ama wo dofo bi ana obaba open asem se wo Ghana fa baba money tia se wo ni Ghana na wo amanonia ene fa bank card tia ticket ba ko bia betumi abo sika no ho empen ahenum eyi ye matsa ye pe na nia wo community bedi nso betumi aye mohudu but *712# ana se ko theluckiestafrica.com yen kambom na yen lucky na lako bebia shawo ho so enye ma wona wondi infiedu watching luckiest jumedie yi enele imrata chire wo Caritas lottery platform no so stand up. Hello, Ghana. It's time to celebrate 50 years of sports excellence. The Sports Writers Association of Ghana, SWAG, will honor and celebrate Ghana's sporting excellence at the 50th SWAG Awards in Accra. Date, Saturday, November 15, 2025. Venue, Accra International Conference Center. Time, 6 p.m. Theme, Gold and Glory. A call for change in national orientation and investment in sport. Special guest of honor, His Excellency John Dramani Mahama, President of the Republic of Ghana. Guest of honor, Mr. Julius Debra, Honorable Chief of Staff of the Republic of Ghana. In attendance, Mr. Gianni Mello, President, Association of International Sports Press, AIPS. The prestigious and longest running awards event in Ghana, the SWAG Awards, promises to be an unforgettable night of glamour, excitement, and celebration of Ghana's sporting achievement. Performing is Afro-pop and dancehall star Stoneboy. Come, let's celebrate our sports legends and honor the best to inspire the rest. For sponsorship, contact 050-701-7001. The 50th SWAG Awards, sponsored by GCB Bank, Gold Board, Tobinco, Stanbic Bank, Ghana Free Zones Authority, National Petroleum Authority, Omni Basic Bank, and Phoenix Insurance. Ghana fwe yatia sem dene Abibek Enterprise ede niyama papa bo se ba ne ntade empaboa ene bags de a ni nyina ye Abibek Enterprise ye wo mantade ladies top emema ene mba jeans ye wo bag papa bi bed sheet pillowcases enkwada ntade bi a wo peni nyina no eye Abibek Enterprise enkwada ne mpenifo underwear school bags ladies skirts emema shirts ene ne t-shirts ni nyina eye Abibek Enterprise emema cargo shorts emema hoodie empenifo hoodie ene sports t-shirts ni nyina eye Abibek Enterprise and the bail aba ne boda from fofofo wo so bra betubi na gisika gu botom yesi adepa ene ton ne ho ni nyina wo Abibek Enterprise hwehwe Abibek Enterprise Domi Total Filling Station enchehwa follow Abibek Enterprise on social media on Instagram and TikTok eye abibek.bill on Snapchat eye abibek_Abibek bill for Abibek was 053-812-9775 020-815-6691 and now 055-902-7012. Demom Kai, Abibek lines ning now on WhatsApp so Abibek Enterprise and home of quality bill. Highlife Festival 2025 is here again. It's a 3-day event, 28th, 29th, and 30th of November 2025. On the 28th of November, Friday, Daddy Lumba's night. Come, let's celebrate legend Papa. Highlife without Daddy Lumba there. Nah, Alpha, if you can sing, pick up a microphone, sing with the man, and the crowd will follow. All Daddy Lumba fans are invited. And then on 29th November, Saturday, live session with Kwampa Band. And then on 30th of November, Sunday, Lucky Mensa. Sunday morning, 10 a.m. sharp is Enquires special. And then live band starts at 6:30. It's a 3-day back-to-back live band highlife music. Media partners, DLFM, Adum TV, Adum FM, Kesben TV, Daddy FM, Bright TV, Asasipa Radio, and Showbiz TV. Powered by Soundmasters and Krumpa. For more information, call 0244-621097. The luckiest. Luck is everywhere. For everyone, yeah. The luckiest. Luck is everywhere. For everyone, yeah. What do you do when you need some money? You go free hustle, you go pray, but you need some luck today. Just dial *712#. Make you play the game and win. Oh.
everywhere for everyone, yeah. The luckiest. Luck is everywhere for everyone, yeah. You could be the luckiest. Now, back to the jams with at least 9 jams in a row. Back to back and commercial free. Yeah, it's official. DLFM 106.9. It's a brand new day and time to tune in to your number one breakfast show on DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ with your host, the one and only Hitman. The one and only Hitman. News, interviews, newspaper headlines, current affairs, Monday to Friday from 6 a.m. sharp. Start your morning right, stay informed, and get inspired. Only on DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ Obia. Yeah, I get serious message you. Where I catch a girl for club. Girl be nice, nice girl. My heart jump like a cat over a wall. For this girl, I go die, oh. Now this be love, oh. She'll get. Honey. Honey. Hey, I'm a chere, me pe wo. When you ma come, I got your baby po. Automosie, okuma mutafi, Sofio, unimi sunsu, Heidi mechio, unimi sio, Haminu, unimi diami. Badaba, na come for if a while. Yes, your daughter. How much you run, watch for me. I feeling down, watch for me. Oh, one more dodo. One more dodo. Jojo Kotuo. Yes, Yamwe. Anidaso Wɔhɔ. Unini Cinderella. Unini Cinderella. Oh, you should know me, you owe me to Cinderella. You saw the Kuaba Kobo me to Cinderella. Where the girl tell me say, and she too love me, oh, yeah. I love you too, baby. I love you all. I love you too, baby. I love you all. I go born beautiful thinking for you all. I go born beautiful thinking with you all. So don't DLFM 106.9. DLFM 106.9. Made for you, made for you, sweetie, made for you. You are my Romeo. You are my Juliet. You are my Romeo. You are my Juliet. You are my Romeo. You are my Juliet. You are my Romeo. DLFM 106.9. Cinderella, Unini Cinderella. You should know me, you owe me to Cinderella. Me dim soda kuabe ko owe me to Cinderella. Unimi dachio.
after 7 a.m. here. That's still your breakfast show, 106.9 Anidaso Wɔhɔ Obia. I bet my men can't forgive us speak capsules in Fama Water. Give us speak capsules. Premature ejaculation, sexual weakness. My dear was so to me, Gina, when not stop. Just so well, Ben Memo. Open one good day, no. I was said to me a tight pa. I come and say, oh, yeah, pressure. Oh, Bandy Big Pa. I tell the my men can't forgive us speak up so in Fama. When the girl tell me say she love me, oh. Man, you grant you a banner what the what? What the boss say? I love you too, baby. Give us speak up so about what pa. Yeah, give us cold capsules about. Very, very effective for waist pains. Cold to walk. I am Timmy Howard. Give us about Mr. Swabba. I don't support your immune system now. I put some malaria, typhoid. I love you join this. Don't worry, oh. Don't mind you anything anymore. Be pressure. You appear to be in this, baby. One appetite. What to me in the day? I don't need to give us a balm shot. Just to be a pharmaceutical shop will be our Benya Biato. Petty Frog. Wait till the call to 0543 222 470 0543 222 470. Give us speak capsules. Give us cool capsules. Give us a balm shot. It's a win in the season again, and this time around, we're not just chasing wins, we're collecting them. The luckiest are crowded about. Our mobile phone is here. Dial star 712 hash. Star 712 hash. The luckiest are crowded. Once we do gravy, I just see cafe go bottom. I love you too, baby. Oh, dial star 712 hash. Options near me, you know, option 1. And I feel option 2. Option 1 kasa would agree. Only option 1. And maybe I want to be the amount of frat. And only option 2. System Nankasa bet to me generate ticket to the amount. Don't worry, oh. We are not confirming payment with your momo. I don't know. Also, dear gravy. One woman and near once word dear gravy. Let's me do a card that you have. If I would have sworn to me a debate. As I'm there, could a woman cry here. Now, one ticket can multiply your money by 500 times the amount of money you stake. And I feel whole community knows so. It's mean 10 times the amount of money you stake. As your luckiest season, anything up. Now, star 712 hash. After the luckiest are great ones with DBA. This is your golden chance. Let's up on. This is lucky dear. Oh, baby, let's get lucky together. Because luck is everywhere. Your Fosu Plaza Hotel, I'm in control. Baby, I don't know if you want to do one. I do Fosu Plaza Hotel. Uncle Freudia, at the Chimney of your button, so I would have should just say, I didn't have for how comfortable and luxurious rooms, conference room for all your conferences, events grounds, saloon, papa, gym center, swimming pool, what have you? Restaurants and local and continental dishes. Now, Sabbath Cabin. I want you for Plaza Hotel. Oh, baby, I don't want to go home. I thought that was so to me, pay free kakra. I pay a time kakra. You for Plaza Hotel. And you also from Penny Frog. Now your Enquiries, your reservation 05304 58834 05304 58834 020 7979 461. Come and experience the perfect blend of luxury and comfort with you for Plaza Hotel. I'll be back enterprise some in control. See, I didn't tell the papa.
Man enter the Papa Josia, and one year be back enterprise. Home of quality bills. A man tied here one top, one skirt, one jeans, living at the Biaba. And then my jeans trouser, cargo shorts, t-shirt. And at the end of the day, Busua be back enterprise. I do also for the show home. What you design a papa pa. Now I'll be back enterprise. About time the moon here. When you my friend in Frimo, I'll be back enterprise. While I know so one day wumpa. I'll be back enterprise. I see to love me. Your bags, your bed sheet, pillowcases. Quadam pabwa penny from pabwa. Tracksuit in quadadia, 24 years. Maybe I'll be back enterprise. I'll be back enterprise. I want to meet total filling station. Wow. From 1053 812 9775 020 815 6691. I'll be back enterprise. We've got a wide range of clothing and accessories for everyone. I'll be back enterprise. Home of quality bills. You are my Romeo. You are my Juliet. You are my Romeo. You are my Juliet. You are my Romeo. Who need me Cinderella? Cinderella. Who need me Cinderella? Anidaso Wɔhɔ. Cinderella. You want me to Cinderella. Me dim sodoku abeko. Cinderella. My man was the one I'm a dog. But don't go here, me papa. And then Obia was a woman. And that's how tell me that's a brand new man crash on a woman, monsieur. Now, what you are going to program, we are the four baba. Making sure some woman will Lumba in supernatural mineral water. Lumba in supernatural mineral water. I would use your power. Come on. Project pa. I am from Fidiemon. Your friend Lumba supernatural mineral water. It's pure in every form. Just get a grip. From 24. Some bottle now, sachet now, after your supply will become a power. 0555 274757 0555 274757 Lumba supernatural mineral water. In every form, just get a grip. 22 minutes after 7 a.m. here, and it's still your breakfast show. Anidaso Wɔhɔ Obia. 8 more minutes to hit top of the hour 8. Well, that's the 8 to 8. I don't pay a bed. Come on, hopa. Join you live on Facebook. Now, if you don't pay, your mom come on.
fine so reba. Yeah, oh, I'm really no ni money. Be a sem in South Brana wenya. Oh, dear, I'm fine so reba. Onyamene ma, onyamene jinjo nyame baba. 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 Yeah, oh, I'm really no ni money. Be a sem enti saubura na wenya. Oh, dear, I'm fine so reba. Yeah, oh, I'm really no ni money. Be a sem enti saubura na wenya. Oh, dear, I'm fine so reba. Anidaso Wɔhɔ, yeah. Sorry, si yo mu je woman we sebeka this year. Yani ohia ya ka. 106.9. I can say be free a hoto. Enya to was bread to say akoko. E just see kwant. 106.9. Me ma won fa wo simple am me ye me rough. About say si free every room. E just see any day ya and you bottom. Ya kwa ba je mu je ekoso. Si kana ko di wan sa ba so ye for so. E sa ti anya pe abako so nya me go. Master gage no ni pa brema owo. Sasi pi, sasi baka na me boa. DLFM 106.9. DLFM 4 more minutes to hit up all the hour 8 and I'll pay discussion segment to know yeah the bro can't get to see Lumba in supernatural no what one that Roma and an pay yes in kuda na fedia ekoswo penifo ahwene ye di ho enkobo ara pay in shaba was ya de yo in shaba kwadwo samebia wodi kan kwadwo nana atena sia no pay ya anope nana ho ayefe pa and we've been joined by Libya Boga so join here and pay Kofitela wa hanom and anope Ibedi nkomo. Join you live on Facebook, live on YouTube ba. Wadaroma. Once wa share link no. Amo fufuro bi nso etumi ahwe bi ene anope live on Facebook ba. No share link no na ofufuro bi nso etumi ahwe bi ene anope. And then anope me hwe na fe me ma mpanifo akwaba. Nana machi o. Meju so senior. Na me de share wabom te say. Oh ya me adom. Odi adom abadom so ya. Sagana fo bo abaso papa. Odi osi ade yo na dru ba bia. Oh na say. Na me hwe TV na channel be AU video na say ye ma de nyina ni nana. Nana no. Nana ka wo ye. Wo si a wo yo. Libya, good morning.
Hate a very special good morning. And I pay what I'm saying. Hate is a ultimate candia na yesi nshira enka nyame. If you say ono no obuye kwan man nipa. Shirankano. The nyame ase. Eti Josu. Kofi, good morning. Good morning, Hitman. Bibi aboko dia. Nyame adom. And we are here to do discussions, no. And I pay the bedi nkomo. Enkomo aye die no. Endra Ghana yanti asem de. For my Ghana yanti asem pa. Si wo be kra free fie si wo kwa kopa adwuma. Na fei wo beba no na mu ne yede ne beba fie. Eyade a atete. Eyade a emu awram. Wo be kra fie si wo kwa kopa adwuma. To seek for employment. And the person will return as a dead body. It's very, very disturbing. Yefa konya iso. Ne fa ma one na wa free mabusuafo nyina ye mo yakọ. Sa wo de hye be free mu no. Ade a eya pa. Now military recruitment stampede and resi Ghana no. And pay be di hu nkomo. Military recruitment stampede si ye no. And pay ye mo hu enkomo. Nana senior ubreni ye nkwai. Right, Brakobra, me nje wo so na me fa na ase ma wona me fa bi ma ye na tiefo mu tie free. Echichi ne benche ne nkasa twede ya mponyanko pon hira wo no se wo mo dem kasa fide na to DLFM 106.9. Yenchi ade show mo Central Region. Omo ya ade mu tie pa from Grand Sabama nkasi mi so eduro Apam Junction, Mamford, Apam Winneba Junction, Winneba. In fact, omo doso kaswa echeche omo nyina nkopon hira wo no. Right. And DJ Ghana man so ebie dia tomu e wo betri station wo ma na DLFM and then Eastern Region. In fact, on board you man. Because I don't pay more taxi drivers, truck drivers. I don't pay be an OT DLFM. Yeah. And you're born a basso. You're more basso. Or my idea. My idea, papa. Truck drivers. Well, we tea no pay be an na enemy say, most of my board you my denya moi, KBI better hand ma, the air canning and can come baby. Right. And the more was toss I can say, the beer, ne, mam wa pap, and the idea will be moon, Yamin. Right. Back of Brasma, there to Punusia, Saman, a winya. Sano pay yesin kunwana yedi hu enkomo na eni say omanga na srafo ku Ghana Armed Forces for ena o bi enkrata muto wo so mo pay Ghana mebu na mo hu gina mo ho so ye tie ni yi soja adwuma sa woni ahode ayenye bi ye nkoho emfa enti epe mebu na mo gina mo ho so na o mo bosie a e ba ho ba mo nsem a o mo wonimdie o metumi aboa na o magye ban atoban ene na wo mo hwehwe wo no na mo bi enkrata mu to ho a se ne kwa be Fontaine Town supporter no so na fa wo ho nsem kugya na mere sem ti se ndra ne ade no o man Ghana mantem ne nyina penifo betena ase no masinkunwa na wa wo de wo ho nsem kugya be Fontaine Town supporter no so no wo ba ne o ma ye screening o se mesi wa ne wo de wo nsem begya yi wo ko school wo hen wo nkrata asem te sen ne ye hwe na afi nso area ben na wo pese wo beye e wo Ghana Armed Forces adwuma ku no na ho dwumadi na to dwa endra right na ankamperi for kan se dwumadi na nka ono mo ewie e wo ahini mebusu me etwa mu nda na to so aduasa ba ko that was 31st October ene mpeni for kan se ono mo ebewie na mo se du ba bi na na ba ko bi antoye e wo portal no so mpeni for de 1 week eto so se sa de ayemfa da we nto so se be ya wono mo mo pese nko menyi du ba bi na system na ye basa no betumi nya kwanya na omu nyina atuma ayeden abo awura mu bien ana man penifo de da kakra yeden eto so ma o man na bra kobra asem esi endrada no e wo me ahodo no e ya wura ho sema ye be kan say ye preventable san kwanhye na esi enda no betumi aso ano ebetumi aso ano ye preventable ye negligence on the part of oman Ghana ho ba monsem ne ma de esi endra ye nipa bi ena anye wo madwuma ye ene ma de esi endra yi ehu ye enke ensi da na ansa na no me pese me ma Ghana fo abekosem bi na ye ntena se ne nyanwuna de ewe hu ye wi a medom asuko akra right eni me ma Ghana fo atoye nche ma ato oman Ghana ma akoma enum pe me mo history kitwa bi atoye nche ma ato oman Ghana ma akoma enum pe na nye hwe da kra sa atoye nche mu esi ye na oman no nyanwi nkwa akire na yenye bibi me ma oman no de uti me no pe me ma history no abekosem enum pe na nye hwe da kra sa atoye nche no to oman no na oman no yanwini nkwa akire na yenye bibi mfa ho 1
Yanko actually Kurano. That was 2016. And a Metro Mass Transit bus be Kunyan Quenshak and Tampoquano, so Nipa 61 Iwuye. It's in 19th February 2016. Na Ukwada. De Ukwada na Ghana for Shannon so. Na Mekansi Asemeso. It's Ukwada. That was on the 19th February 2016. In na sa Nipa Maku 61 Metro Mass bus equal Kriasi Omunine Wuye. Yan Samran Yamra 2015. Atu Yanchem Secretary Heya and a farm with Jatumu 3rd June 2015. Inipa baburo ha ne aduonu ne akiri ewuye. Eno so si wukuada Ghana fon fan kwa adwenwem. Anidaso Wɔhɔ ma Obia. And May 9th 2001. Haso folk ne kotoko. Enipa pi wuye esi wukuada. Obi openo nkoye research no nkohwe dakra sa ato ye nche no eto wo main. Anidaso Wɔhɔ ma Obia. May 9th 2001 kotoko ne haso folk. Enipa bebre wuye. Ewa Crash Post Stadium heya. Esi wukuada. De ogine ho achinye ne nkoye research no nkohwe dakra esi ye. Ena no achi enkwanhia ye esi ye ya asrafo yi print crash yi. Esi 6 August wukuada the same day. Enipa ngwotwe ene wuye the same wukuada asema ne ye kan. Ena endra danso Ghana Armed Forces for kwa akoye recruitment. Enipa 6 emanko a esensi wukuada. Obi opebia wo de abekɔsɛm kakra me de atudwa no onko back na onye research na wonhwɛ no so nipa nsia na ewu na nya mu nkunta sa ye ho sa so man no ade nti na toye nkyem besi wo man mu bia esi wukuada. Why? Let us ask ourselves. Eno na me kan bibi so wo man no bibi kwaso wo man mu spiritually Ghana wo problem, and we often telling you Black Wednesday maka asem we pen me se Ghana man no spiritually no we under attack. Esi ye hwenu man kitingiti bi ade nti na to ye nkyem besi bia esi wukuada na ensi da fufuru bia wo de hwesa abekɔsɛm kakra me de atudwai na wo de bomoden na check ya na hwɛ ade dodo ni nyina si a esi Wednesdays wukuada na esi ade ntina na sa da pote na sa nkwanhia no esi wukuada na ensi da fufuru bia eno ye one right ye nyi ono to nkyɛn ye ono so to nkyɛn a 2 ɔma na ye timu no procedures ye de fa adwumayefo adwuma no etisen yenim say Ghana mebun dodo na ni adwuma omoye. Enti definitely se ye bie kwan to wo say ye pa adwumayefo a obia wo ni adwuma ye bia no kon do so pa adwuma no obekobi. Enti ye mpanifo ne ya we because omunim deficit unemployment rate a ye wo Ghana they are aware of it. Enti definitely omunim say ye kase ye kohia na mebun no mo pese omo beye asrafo adwuma beba omo ya we ni padodo e beba omunim. And even Potter no so nipa dodo wetumi apply for. Ana on person mo kire so mu nim ana. Potter na mo bie to ho no mo no. Ghana fo a apply ye no panifo ni nipa dodo wa mo tumi e do mo ho nsem ko jabe fonten no so. Enti ahoba mo nsem be ne panifo tutu akwan mu ansa na ndo adwumadie no e hyase. Mi bisa o. Ahoba mo nsem ben e na panifo de gu akwan mu ansa na dwumadie ne eto fom ana e hyase. 1 yen consider nipa na omo pa omo adwumayefo ndra no dodo na ye mebunu black abna dodo na ye mebunu a omo awie senior high school ebi no makobo omo degree obi ma wie si opon na ade na ekopa adwuma dodo na ye mebunu na ekọ yenim kwanya mebunu so fa so edi adwuma fa bebunu ntese sabe akokora bi a otene ba bi o mebunu ye nipa bi a ye wa hoode ntime bi ye bia na ye na hokekam ni gidigidim. Nti ese mpanifo tumi consider sanema wanyina su a mebu no betumi ada nadi no ma atoto ho ahoba mo nsem de aguakom ma mebu ni ai nrada omukọ mmea hodo a na omukọ for recruitment e na mpanifo omu consider sa factors na na and everything shows is say mpanifo na ntimi an consider DJ mbeto boa me nakọ Kumase stadium ho ma me de video bi to ho e wa kenso ma ye bi enti betumi de videos ni bi agusu na Ghana fo na share o Facebook no so na nkomo a ye di no omonfo omani ko tu awisi emra mehwe fine enti wo hwa endra akra nko a enipa nsia mu wuye ni nyina ye ma ni nyina ne se na o mabọ apeso emra mpanifo bie main gate ni so omwura mu no ebi kodu ho no mu as much as 2 am na ewa sports stadium ho nyina kwan no ho nyina ye ma ahomache because adwuma no obi akopa adwuma wakopra prechiri. And Johnny live on Facebook videos no and then that Facebook page no so videos are yeah can want some so kojo so videos ni bi
And where you the course what Elwax was okay, right. Enti black obna omu bie gate ne se omu ngura mu no. Hyehyɛ ben na mpanifo de gu akwan ma so omu bie main door ne se omu ngura because one anka menim se mebu no door so saa no ka nya hwe kra ne ye beye lines akodo obi. Na ya because we security for na epo and enya security bia se Ghana Armed Forces asrafo mu a ene ye pɛ wo nom. Enti ka nya hwe no ba ma camp soja for ho pa. Ghana Post Service Endra na event bi ani wo man mu a ebeka se so a eka recruitment ne nkokon ketenkete project Ghana man pani kopa ho ntoman Ghana man pani project esoja force na de wo mokwa kitwa bi bia ka ni nyina bekwasa me akodo na ye recruitment no enti ne ebehia se security ne beye enough se beye ho ba monsem ne begire de amaye ene eja mebu no so obi anwura mu bi na omu nyina gi boom because black no obi apre ni ti o wo ho anya ha na wanwura mu a wodi agora beduru so ne awie to obi apentem akoye ne de ne meburo mo ho oden mema kentra no obi agye mo sa abo enti ono no ho ne nya afi no obi behu obi mobo obo ato ba bi akọ sade asane ye foro car kra ba fie ne se traffic go kwan so ne se eni page na bus stop door so ade na ya hu no odi a check hwe wapon adwuma mpa wo ko fie ne bus stop edom aye mana ka ase ma ba kon ba hwe mirika obi fa window ene wuram obi kura esi eni pa na wo si ne kura ye mane kwan kura mane nsin firim sa ne te enti anibra has come a obi akwa adwuma eden akoye enti definitely na ese mpanifo hu sade we ni betimi asi enti yemfa hyehye panwu akwam ne yenye ni sei right eno ye two better and bra kwabra ba kunsu nie adenti ene yema ni pani na video da so ne ya babara sports stadium right na mechra obaku bia bebu ni bi F stadium no afa sora kum wow yes ba ko na ma Kumasi stadium no aya fa to so mame na be hu se mebu ni bi F was ene ekọ inside because gate ni nipa na bo apesu ntie kwa nem because mpanifo na anye protocols na fa na papa nwu akwan mu amma ntoboase anye adwuma ne yanya ne se na esuguram security check said ya ye kwa akwhwe ball a de otie mentie ne ye se ye kwa akwhwe ball e was sports stadium ye nim kwa ye fa so ye guram mimi tuem akwa DJ Hitman wako senior man wako kofitela tuei wako park da en wako etesen ye bia to so obi anko guram bi yanya ne sa security wa honom wuduru wa ya sache woni yam wawuram mako bi woni patri na wuram at a time ana meboa okay eti na ka yentumi nya bia na se ye bia do se ne pari nyina ntumi kan wuram yi na yentumi nya bi and then two ba kwa bra ma ne so enti yentumi enti tachiche ne mamu se okay akra ha no so nipa wo kurum do so yentumi ka se obi anko ewak ne yenya mia hodo point na ka bia yenchichem aha kwa ebi nkwa se ye nipa dodo no eso betumi ate se be ye betumi akra omusu ye na ho ba mo nsem ni mu ayira ma ye aka ye ntumi nye ye betumi ye nsa ye hwe ni sei ye beto aba adenti na Ghana fo mpanifo no ma ye nyina enko hye sports stadium ba ko ne nyina enko to aba wo mi bisao adenti na edu election day ya wo mon kan kire se eho region ye nyina enko hia district capital ana regional capital ne ye nyina enko hye sports stadium ba ko ne enko to aba ma wo ma de no ma nya bie it tells you say Ghana mpanifo enwene ordinary Ghanaian ho opa obunfu obeka so abanya ba wo papa bi ba wonu aba na da ho na be hu se de yakane mu oya pa Ghana mpanifo ne mu say ye beto aba yenchichem keten na obi anya kwan kwato bi se be ya de open ne nsa beka ananya sa na ye no common by election na sojafo aye ma na posifo aye ma ye hu ne yesi ye common abrekuma not by election keke ye hwe secret na se de tie na ye kopa adwuma na obi akra fie si kwa kopa adwuma akoye aba na ekoya na ma bete se ye se oba na wuda 37 military hospital kokko fa it's very very sad e mo rampa akwadwo media make a kire Ghana mebuno no say it's about time so mbehu ni so oman no mpanifo no ade bia ye ordinary Ghanaian dia no omani nkohu na emfa wo ho so that is the truth e so sad. See you to me tena se ne yan hyehye se yakoto abanti yanchichem police stations keten na obi ankoto bi se be ya de opetu mi nsa beka but the video ya homache na mo shase so wo around 2 am video ena hwa ya man wow ena hwa ya man hwe bra ko bra yan tampani bia wo Ghana o man ye nyina epani ye na nima bi wo ho no ma ehapa kwenya mpanifo na de ordinary Ghanaian faso wo Ghana no bra ko bra asefem kwenya ye de mobro wama efaso no atete se wo petumi a se de moto mobo ase hyehye ne ma
Yanko to parliamentary near this so come ya chim, over compona when you din ya ton of come various constituencies. I'm telling you. Anyway, yentiminti chim. Because any power piece in every me ya hold on a buy you. Okwata krade, Oko Cape Coast the entire western central region so yen yanko Cape Coast. Robert Mensah Sports Stadium when yanko sheho. Into if we say Obia or Obia kwasha wa hono mono bra ko don be koso. Omoko. At the end of the day, any part of the same kwa na mo powerful madwuma. Ni part do say na ye powerful madwuma. Na dia me ya ne se nipa na o mama wuwo no ebi mpo ananka adwuma ekuro munya. Enna ya me ya. Ebi kura nko munya adwuma we. O mako wukwa. And then make us obi tifie obata tifie. Onko ho protocol. Ni afa no. Ya ka mo evidence na en ye nyina nim de ekoso wo Ghana. Me se obi tifie. Wadidi amen onko yes screen nimpo. Obekwa akwatena office akoye adwuma se Ghana Armed Forces ni wokruma. We know what they are capable of doing. Party tax. Ni asesa o makwachicha homba mbokuom. Party tax. Atu trasam for mu dinsem hunu party ba kokotako. No dinsem hunu papa ni pasum. Okay, so when so you kufrodia. Ena we ho no. Me the Cape Coast. Yes. Me man Cape Coast di nyina. Enti aya fa ni nyina go so. Okay. Yes. So when course wo Jackson Park kufrodia. La kobra. Maka me see ya DLFM adwuma as a media company any morning show ni yen tampani bia but ye penokre any o man punto ni yedi ye man pani nyina nko hia fa ko ne ya bape so e ma eni ahoden se melema be ma so ko pan adwuma ya onka se we ni nua ba onim ba bi obi apreniti tie ye dan gidigidi be piepiem ne ya tumi atena se e ma ni pansia ese wu Wednesday bi waka ho soja for the ekura hwemo de ba ye kura ye huniti hunenan. Oh yes, that is the truth. E huniti hunenan. Black boss na we hen. Ye nim le wom, ye nya video bi ahwe ye. Ankwado according to reporter Ebano military recruitment stampede akoso no. Ni pensia na ye be confirm say obafrim and 12 our critical conditions is here. And it's very intensive care unit. Na mo ho nom. And Kumasi so ndo nipa 5 any prayer. Ba ko ba bi odana na odan ena ne de omho ye kakra video no eno ye nsema Ghana man panin de 200 wei me se ba ko bra de obehu amanfa akoto santene mbe wie na mu be ye half a o mbenya adwuma na ye no mo nkoto santene enye onimi MP onimi minister bi ni papa wa aban mu ne hu nipa ye sei protocol ne ye de ama wonom onko fast stress mu da wo hwa ne wankasa wakọ na office ne de ma document bibia na wo yi adwuma okuru yenim de omutumi ye wo Ghana ha no mama hiafo ma akọbọ ye ho ano ekotwi afasu okumisia ma fa jeje pan wakwam. When was the last time I tell say wo man bi efa adwuma ye fo adwuma mani pa nsia wu ye fa adwuma ye fo adwuma ne nipa wu a ye nkọ wo a nye ntokwa na esi nipa 6 ewu DLFM ye besra Ghana mpenimfo hwe sede omo ye ade omo ye ma omo ho a omo ye ne kama na de bia omo ho to omo no omo nwene se ni mpense na ewu no omo ye Ghana fo nipa wo onwo sa na no nipa mako enwatwe wu ye elukata de yi wo se na de do na ye mpenimfo nko a nti omo ye bobna pa omo hu ni se ni mpense na ewu endura no omo te se wo ma yes penimfo ne fansho omo tirim sendra mebunu emma makomaku nse na ewuye no saa ministers ne mpenifo mko wuye no mo nse na wonom eya brabo ye hyebre ne na bikwa na oba be ye president wa Ghana yenim hwan enim da ebesi da ache bikwa na obi ye Ghana agye nkwa endra da mpenifo ne gradient pomama na ewu kruma yesere wonom going forward saa ne ma na mo ye ne yesunne mo ma bi nsi bio omo ntena se fa hyehye penwu akwam se munya ready munya na Ghana ni ntena ne ba be nwene no mo mani pan ko fa that kind of stress nim so what the baba ya last sports stadium de to so a Kumasi sports stadium no ka be hu se boys no efro wo na ekọ obia ni ho ogina ho ka etia obia ni ho a wotia obia why eni ye ja mebu no obia sabe emebu ni bi nso wa wuni media meka ye nim se de mebu no betimi aye ene boys ya be bi kura bo red dance woko oh yes ye nim se de boys bitie ye nim the way some of them behave ye nim de bia bo awode ko nti nipa no hia control. You get it? Nipa ni hia se ye control no because we ja no de nipa be ye de ope
Enti yɛsɛ mpanifo de nhyepe gu akwam going forward yɛbɛsere de asie no yɛmpɛ Ghana ni bɛkɔ akɔpɛ adwuma no bɛgu enka ɔmfa ne kɔm tena fie so bi maame nim sɛ ne ba bɛkɔ akɔwu a kɔka kyerɛ ne so bɔnyae ɔntena fie ɛhwe kro odidi obɛnya bi ama na di na awerɛho sɛ yɛatena ɔma mu atumi aka mogya nsia gu ɛwɔ adwuma a yɛpem sɛ me de kɔ hwe obi aprɛ mu ɔden bi kura yɛtete obi nsa so ma nabu bi yɛbu obi nam ɔbɛyɛ yɛafo abɛtena fie ma abusua kɔbɔ bosia de ahwe no yadeɛ yɛbɛsere mpanifo no fa hyehyɛ pa nwu akom sɛ yɛbɛto aba ɔmo kyekyɛm nketenkete sɛ bɛyɛ ɔmbɛnya vote kɛseɛ no ɔmo nya ne saa ma yɛn yɛpɛ adwumayɛfoɔ no sɛ te sɛ yi a monkyekyɛm nketenkete nkakra na moma mpanifo nhwɛ so na hoba mo nsɛm mu nyere ma yɛn because we de amforces deɛ nka sogyafoɔ la ya ana meboa sogyafoɔ la yɛ obi antumi ne nsɛm hu no na mpanifo atumi ayiyeni ma security na akɔyɛ ketewa bi mɛna so yɛnhyɛm asi na akɔmede ma no usie ne mesrɛ Ghana mpanifo ɔmo ani die mu ada ɛne mo anim nya sɛ ɛwɔ akɛdeɛ na ɔmbɛtoa so a yɛbɛsrɛ menim sɛ ka akɔ n'akyi a ɛnsɛ yɛ ɛkɔfa ahoɔden foforɔ de aba and statement akɔdwo ɛba sisi ade sɛ Greater Accra recruitment it's on hold for now. Yeah, sure. It's on hold for now. And right no nsama Ghana man penny beka ye. Enti no ommomode yamfa ne hyepengu akwam. And I know other sectors and so munye wie ye nso a. Mommode ma security ne munye tight. No monto ombo do to ne ma nya ho peperasem. E ya adwuma no obi kopen hu nya se obi hwere ne krankwa. E ko bia bedi a ye ne mbeye den nanam. Nya ne saa. Sabe me kwa akotwa mbema. Lesi menye ntwa. Me pieto ka ho. Odantanka ho. Yenya ne saa. Enti de ese ne me ya me ya. Enti mesere mpenifo to na ma se be ya we de ese e bi nsi bio. I see ade yo inshaba kwadwo same bia no pay me da se. Govi. Hitman. For Mike na de aba no. Mera ho seeing that the statements were about any other the Mera and I hear me ya say Ghana. Don't say the last time I make actually say Ghana we are yet to as I feel na ye develop and you are here saying oh they be Ghana develop we are in a digitalization world now say ye recruit Ghana Armed Forces ye recruiting for about be ye adwuma ma mine and they are saying say intino omentimi anya hyehyɛ papa bia anto akwan ma ye betimi avoid this stampede omentimi anya hyehyɛ papa bia anto akwan mu Hitman reading what's here and here say 2025 GFA recruitment, GAF recruitment, 60,000 applicants, 50% qualified, only 4,000 to be recruited. Only 4,000. Hitman, and met me aka say only 4,000 ya say me a year king. Protocol for nkwa. Protocol for nkwa. Protocol. And we know last year ni miesi okrum ha last year. And it looks like say every year biano nipa no double. Into omuntimi nya nhyehyɛ papa bia anto akwam enye te say bia ye 1 month esiwo e de aye say adwuma we. If you are recruiting 4,000 people now when you 60,000 applicants you are just using a day or two. So possibility said something like this will happen no crap put very high. Now we put the yeti and a yes and for suspect. Sis and ye pill by yeti na ye and kebebro no crana make a show. Ewa 2 a.m. 2 a.m. Nani pa egu say asa shatawali ni sa akode ni stomo ya komomi ensa boom and omuko show. And we are in a country yes say you're and we are recruiting workers share the number of people and these people now on ebi a national service for ebi mu ye adwuma but because of adwuma na omo ye no entu ya papenti. And moreover when you get to this Ghana Armed Forces like your work is secured if surobi enu mu say bia otine bi edwuma ne nye yie nti ye be yi wadi ana bibi no esuro bi enim nti no the moment maami bia ne ba be wie school bia obe wie SS bia no o se kwaje forms na o me recruitment cause ope ade papa ma ne on pese ne ba be bre nti se ye hwem na nka ye ne pepepa nka nya na na de niama to akwan e bia ye yi bosom ye esi wonu
ebia enne Monday nkrofo ye kan say 200 na beba na ya hwe omo Tuesday nkrofo for 200 then you people select ask do obi ani ni date enti na ya fa madwuma mu no na ma hye bibia to avoid say owo beba sisi nkrofo sisi ewi ni nyina ye ma o. And losing 6 women as a country, losing 6 women, you lose your idea, pa. No crane make a show. You lose your idea, papa. You lose a Mario Mako 6. Ya shit idea so mine. Cause se ne baba be crefri fie se ma me kwaba. Na okoya wan samba. Me kopen ni amedia ba. Me kohwe se bia ye be famia. And I see about kind and for say we for all you know, Krampus access in the Krampan can form a yes. Omari on the Cape Coast there too to say you could see that how a man for a suffocated Cape Coast umpo. Me mom dear anka oman penny and funny regions in na the two on hold. Not only in Accra and anka also the two on hold. Ni na no mo omonfa enyama panto to akwan mu no mo reschedule cause Cape Coast dey hwe girl we okoi or suffocate you ontimi home enti na nka na esi wo e wa kan ke betimi esi wo Cape Coast enti mom dey anka me nyansa adwene dey anka these places dey nyinara kofodua wo Cape Coast ni nyina la omonfa to on hold no omonfa hye ye panto akwan mu na nko munye recruitment ni ye no mo for mani hwem 4,000 na ye be recruit omo de da fie omo de da fie e bo fried rice ne chicken na wasan bo juice eguso cause ono no anya afi na oba be salai e ba be won sikeni ba waba e wa 2 am da sikeni ba awaba e wa 2 am da sikeni ba nko e wa 2 am debi isre goni bi anu a na obema ne ba akọ e wa 2 am. Just a phone call. I know my uncle. Just a phone call. 2 am. Ah, it's my 7 aki. Says he can ba. Every fee da e work. Anaju 10. Na on sorry 2 am answer lie. Ah, and they didn't know nyeska. You, Mate. Ebin si da kroma. Ebin si da. Right. 25 minutes after 8, Kofi Taylor and the attending Kano. Was he being sida? And Libya Bagatna said, Libya, imagine. Major Sopa. Mammy, you want to pay. You hate Mammy and a TFO in us. Hate. And me who pictures and videos are not a flow. Social media no me yam share me. Before Kramete say Nkwala my UNCano aka baby. Hate on my way yet the time bomb so. Na emribi ba a small fight. Hate the number of people are enra no more air work no. San Crawford de abufuo, san number of people de abufuo a parliament house. They would destroy all parliamentarians, I'm telling you. Very true. Emribi ba hate on my way, emribi not Duncan Williams or Kasa. Or say there is going to be an uprising, I'm quoting him. There is going to be uprising of this youth one day. And this is what we are seeing. Hate we amaya tiasekra who say our future leaders no omuni future bi ye mana ye see omo no mo ye nchiri man no hate omuni future hate there is no job in this country nanka mampo de nka hate nka omo po de nka favor wo so kakra nka ma de nka sabi ofrefo vre hitman hate pacho anopay me hon to me ye basa hate be send to 200 bi amano. No correct. Yes. And I Kofi Taylor. Kofi, I no pay. Me won't do me. Please, 500. Kofi best send 500. But he say a drum maybe a ma ekope nyuma bi say soja ya na eyadia eye credit card, and we need to set up and find solutions to these things because it say ebinuma wiyomo mukoye bebre ho mo degree ebinuma yomo masters. There is no job in the country. Inti de nipa befa bia no opeso ye ko DVLA ko airport ko ba bia ye
passport ni ade ne kohwe youth agina ho a oduru ho no ma no mabisa o say Charlie then na person ye oba be visa oba be passport oba be Guru boys. Yes, Guru boys. Oku ba crampo from Agadame. Bebre akrampo de ho na media agro because me bra hate. Emre bi ba be si won man mu a ye man yan tretro mu ye a they will rise against us. Hey, in Kanka Liberia won around 1989 to I think 97, I think so. And I won happy with Liberia. These are some of the things a man happy hate. Those time not do ruling no. They hear ministers buying houses. They hear MPs, government appointees, traveling here and there, buying houses, buying nyuma tete ne jumeni Liberia. Hate, it came to a time. Just Taylor, for money gang. One go for way, and normal bar stadium way. Hate, if you are to organize them and give them money, as well as the youth, and men, and give them money to take up some operation. Hate, it will happen easily. Simple. Hate, a ye nibriso and in kwasiasem and nipa sabi Grofforti and only take action. Right. Hate, look at the things that is happening. Sika ye appointees and a appointees sika omuwia. Can't we set factories in this country? Hate, you bit must set factories. Into the PPD, one factory, one district. One Thank factory. you. I was very happy. Hate. These are some of the things. It will be very difficult. Say Galamse because see the other than Namekano. Ya mafa huni valley afa amwana fatakwa. Hate. There is no job. Only a crape. 60,000. Kumasi no mambayo. So it tells you, say, hate, there is going to be an uprising in this country. You will get a bedroom, we pay you a government appointment, you can't move in town because a hungry man is an angry man. A hungry man is an angry man. 106.9, 30 minutes after 8, I did as well. Oh, Obia. But and then the finance minister, Ora Atoforsen, is to present the 2026 budget to Parliament today. Men source free baby. Libya. Meme bobo ye nyina minim ho nyina. Amwanda ho ne very takwa bompi so. Se matena bompi so a timinim. And said no working. Edom dodo akwetwehia wo mmea hodo mo ye recruitment nya bibia wo adwuma na eni huntra na so defu adwuma Ghana for dodo send pe na wo training nkura asem kuma chama me wo videos bi wona meyi ni mresem lakobna training ni keke enya easy enya se Ghana for na peso de adwuma wo adwuma na eni ho nti akwanya bi oba bi nya bia pese o try at least ono so benya bibia eden aye enka nya sa nkenya ni pese na gogu sponsor na makokum ni pa wo mo nya. And the one who said there is no alternative or can be see Galamse. And it's true. Yeah. We are not in any way entertaining in Pastor Sabi. Uncle sense, uncle say, ya quiet and no. There be no mum. If there are alternatives, you might be away so better. Why na question from? Elden and Quack to Samusa. It is Reonum. Ya down. Say you man, when I'm about to me now, more than country as a one more share, but I'm on the Druno. Obi call Cona or when I am found Pijanensa. No, moon giant walk. No be a crowd on magic. Black or brand budget, no. Your best finance minister. Maninya and Sama, Bema Gan and Puntua. Could you address in a year? He's the finance minister and acting defense minister. Doctor, yes. Doctor, oh, yeah, or no. Doctor Kessa, Toba Forsen, or no. And I also for Shayen. Sikasem so no kran so no maga na ho ba mo nsem on the dan no na so ye ne de menem kran ni eson pa en ebi kran si da ebi si ba bi ada enam di si ye nti na mana ye sa no ne nim se mere pemu mampani betu ho ana mo na wapo bi obetuma as extensive minister for defense no by ye besre big push initiative na Ghana mampani di aba no oba be ye ya kwan ne ade e yade aba ko a budget we yade ye ni di akire pa Abama is kanko. Na ya kwan ne nye na momodian yi wa kase. Na me ya doma o ma na ho bere kakra Ghana bimam ha se nyina toye fam no. Ghana be ye one of amanya ya kwan be ye fashion obi ade. O kan ye yete ye tape ne da ho. O ma skanko. And then COVID tax na ye nuisance tax. So nuisance.
sa kobe tax no eche ye hwe ni mu say obetumi akotwam betumi atwam 20 time and bio na dava ifo nka bom ko bi kasa and ade ne still na omoka obi mba kan so omoka nsem hunu da se Ghana city no nyame ya adom etumi anya hoden kakra gina so but black obra ne mabo ne de still na ebi de tim o man ye ntumi nya police papa bia because ukwa boso kan spare part na de no moka kire ye say omko fa ne man begu wadada it's been almost 10 months now ana meboa dada na wo ho omko fa afoforo mi bisa o omko fa afoforo Dofraba. Ashenkafo no kwa dada na moto no ne bo no so kwa na ekura. Enti e besere sa na man ketenkete no. O se du ba bi a ekeka mefuna keka madampan. Driver ni ho kire na Ghana ni na bebre. That is the truth because Ghana dodo wa na ato mo private cars o mo de ko. O mbeto TNT ni mo mutuma o mbeje afiri ho. O maka ne plane o mbeje nso. Enti e besere ne man ketenkete efa fango ne man ketenkete na ban fa jechepa megu akwam ne mwa na o mato no so. Ewa adwumayefo so. Se to do so adodo no mpeso mu bia nyuma na mabambebu eno mbele of workers ti mo mato no so at least kakra woni maintain na to bia hu kakra bi kwete wese nya dodo wura na mo man no se be ya 2026 budget no Ghana benya ni suade hunu na yatumi akoye ne mpuntu right coffee bram quick one na fena baby an shraba di see say man ma to no so na to no do so ahwe a Ghana nyuma omo ma bia nyuma personally no omo be lay off omo workers ni bi Hitman sisi a nko for 60,000 na ekopay ma we omo person omo join armed forces so enti we kra yenim go asem o man Ghana say Ghana 2025 youth makomako 60,000 enye eduma yen omo mutifia omunya bi nye omo nto form see you then we have a problem we have a long way to go as a country nyankopon and to any measure Ghana for no sign penifoni bi adwena right so 35 minutes after 8 a.m. here abraso so wonso obefre na wodo komo anasa wodo adwenture e about Lumba is partner chame no water wo kwa omoa ama no pay wonso watumi afre 059340 6565 0534 050 good morning Hitman me ba cho when you what's the bibia boko there nyame adom me ho ya what's the mama ntio so Hitman the mechanic say and run me boy ewo no so mu chichemu group the group no mu chemu no to su two it is first group no e wo at the lie oya no akowram ta na mo no oni de ya so gani ba ko e be pege tere Obia nram so say fiti no pan kra no a ko fi mu 12 o'clock no eni pa 20 pe e no ma check omo eni pa 20 pe e no ma check omo omo ti machines no data no slow etini data na nye ene kwara bebebe we nyina okogu wo no o ti machines na mi ensato etika omo ti chemu ama bi ye no tama ebi ye no Akasco stadium and bi be no Lagos stadium wa eti ankanya asoja fu amumu ya jimudi no momo no maye niam bata sei ya menka ho what's the minute say good morning Irame Joso Oram aminti wa no pay yo mediani Evans me frefi ashama ubri ni yonko edikan membo mu abaso se edu inamenti mu asem bibia ya bo mu abaso pa mira nia ekosi ekoba ne sen me water ma more than 40 years adwuma kwame nkruma gya ye na ye mpanimfo na gu no na ye wo adwuma bi wa ha Ghana Textiles Manufactured Company GTMC mira Hitman na fe nipa 4,000 me first company na ye Tema Textiles ye sister company no in the state fishing num ne ade na gu na enu a ohwe nipa na egu ho enu na mo ka no oman no ehu na de ya ne se na me nua ba ko ka nipa ye be fa wono mira Hitman ya fa won dada nipa ye be fa wono ya fa won dada na de ya ne se omo ton forms no di diska no a ye fa usika ma back na ye e course enye nim guase ye mpanimfo no omo nye very very careful right Hitman me ba penny on news because of say
obi akwa bemu akọ wie sika ne ade a na ne eye ne no inipa ne padwuma ye onye bi enemu wie mu ati committee Ghana mpanimfo ne amunima ne committee mu be wie na ebinom asidan wom na onyame ohwe mu right ni round ni yame nya adwuma onyankopon anka won so Hora Evans. Good morning. Good morning, sir. Me ba che for say Nana da ko ye dum do bro. Ma minti wa no pay. Ah, da masene adwuma pa da bia mo ye boa o my Ghana. Na de bia na ye kan say Ghana mpanimfo mo nwe ye ho. Kese asrafo a mo na mo ye peace eh. Na mo ye recruitment ya mo kanipa abom baako ana mo ye. Na say me papa mu ampa I can district bia anya ne de. District bia anya ne de. Say 1 week as a 2 weeks ya mo de. District bia anya ne de with the whole Ghana asumdua ne beba. And na ye kan ho asem obi frame ya o say protocol 30,000. Uchi 30,000 atna fie. Tam so se mo ko training ana waba nya oko. 30,000 o mo jeso. Ati se wo kona ko wu a wo nkwase ewu o mo wo ho ya fa nipa wo mo aye 1,000 o mo ake na ya fo bia ya ake na ya protocol adai o ma Ghana ya be da ko yeni ya be da o ma na yi aduma o ma aka soja aduma ya be ko ho ke ya ko ho da me da se papa pase won so watumi afra no pay. Good morning. Hello, good morning, Black Obna. Me ba che for say Me poche from Sammy ma minti wa no pay. Me poche Black Obna ni si die e ya ayo wo papa ti se bi abata na onwo da nti bata obetita abofra wa na abofra ka pe adwuma na Black Obna adwuma no ko nyanya ayo twene esi we chefe enwoma Ghana mpemfo mo antutu ne ye nti na ama na aba ne saa nti esro mo esi won ya adusua no munyi curating adwuma na nyentu nyenye bi na yenye ye ble ko fu beble ti fie e ha adwen right wadaroma nti obi so ntu aso obi so to aso no pay mache yeah Hitman yeah for say Kofi man ya shama diamond ma minti wa no pay Hitman the same busao enye senior high na aya cadet de boa enti anka ne papemu a ankasa soja ejuma na say security personnel enye senior mu na ke say yen show office say bi onwo ko senior ko ye cadet ana pe yebra wasi ka say won say yen penny for ye beto aba machines na mun kra bibremba machines aye de to aba no omun kra bibremba Hitman oning amengejo nyankopon anka so. Good morning. Good morning, Hitman. Me ba che for say Hitman, great to have you, Tema. ma minti great to have you. Yo, Michia Mone, Abijafo, Eshiawina. Yeah, Joso. Inshiraba, also, Adeyo, Mishra, why? Hitman, only baby, my main concern about could be we learn from our mistakes. Okay? Say, Oko to say, Fulani, Bakope, no kitan and 1,000, but then, you know, Omudi so, Oma Salai, Nipa Bakope, no control Omo. Until the person Mitchell said, a bill could do 2 a.m. They could have told each other, say, Yen join one logo line, said they can Ghana Casemo. But we Omoina Kobo Piso, and be a gate, you know. And yes, Stampede will be a pilgrim. When I quite said, you see, stadium disaster, no, will be a pilgrim. And yes, Ghana penny for to be near Sabi, a soldier for Ankamofa, Sata. Adherent to Mundi lie, but you bring it to be a pilgrim. Oh, it's a pepperoni Melcobasa, Yanshe, next time, no, Yanshe said they busy after 2 months. Right. Great to have you made us say good morning. Good morning, Hitman. Auntie Maggie, my minti wanna pay. Yo, I no pay my boy, Juma. And then I must say, oh my Ghana, who don't think more yet, Juma. Yo, I no pay dear. Nene, I saw the back. Family by Jim. Na maka sa semo a woka ye no adwuma ni kuremu eno ti na amon nyina akobo odompim no ofu sa adwuma wo kuremu a soja adwuma na nya kuro enya dia be onwo kuro ekọ na nya won nyina na won benya kwan akọ soja ne mo edi enipa kakra di ni ebeyi won enso hwe sankrofo ma akwakọ wu ya obu wo ana ne baba akọpe no akwakọ hwere ne nkwa ne kope bi bia bedi se ne kofi kan ene mbe ye den ne nam oh, enti yamfansi se yemu kwan mu ese adwuma de sabai bia wo ba
Oye adwuma nkwala da nya adwuma ye. Nya so obewie school, abetena fie abeye burden. Na wo ka se soja, ye die soja kwan won mra won wakoto lai, akwa akowu. Say adwuma ni ho nti no, adwuma bia obi abeye a obenya na no aduane no. Opese okoye fa adwuma no. Yes, fre. Won fan hye mpa gugu am na nanso won be ready budget na. On ready budget ya, ebeboa wo my Ghana. On ko ready budget ya, e di wo how be bro my Ghana. Hwe ya kwan. Kum ni papa. Enti mo ko diska na mo ye budget ya. Mo nya budget ya, mo de be ye Ghana kwan ni nyina, ama kwan ni nyina ya kama. Won so a won mafiri mu, won wa won meprepra. Ye ma won nyina seden se, Ewurade mfa won santon wakoma so, na won ma won ho ban ma ye. Wabaya anti-Magiana pay that say good morning. Hello, morning. Me ba che frost o ka se free mfa. Offer only test. Offer mami too. Yeah, me ade ba kwa me to ade no say. Ade a navy, army, and a military, more. And one mo send him text message come out. Enti anka mo frɛ won kakra. Won pe navy no ma frɛ won. Won pe army no ma frɛ won. Won frɛ won kakra. And then mo frɛ won na bebre sa. Sa gate ya wo bi. Gate so nye gate ya so. Wa bisa. Mama ko fo ma show won. This time sa mo je shugu na accident when obviously bia ne befu Emmanuel no pedie you offer yeah that's it. Good morning. Good morning bra. Yeah for say bra ko kuni ko 49 mami ti wa no pay bra ne din kan Obia wa hwe ne this year me mane yako omo prepare so nyame enka omo na onsa on ya bra edi ne ba Ghana sa me shed Ghana ya forces are so Obia nim se be discipline wo pa ene ye army aname boa no crap never is saying that discipline ya be discipline e wo say na ye ntimi anya nhyehyɛ ye ama nipa mako ensia ewu ema wo ewu ya papa enti sebi omo wi pani bi ba eka ho ana sempeni fo mo hwe ami so e wo Ghana ha enti mi anhwe youth a omo ba be pa adwuma ye ama humanity mi anya ne sefata na nipa ensia ewu a mepa to enanu ya yenya ye wo mampani e be kaaye o ka afendi o se senya Ghana mpanimfo eye wo mo no ma se say Ghana youth and the Ghana man ye ni ya bibi ho e de bibi se soja apan ana obi betu apan ya guru aba be diso se bi soja fa mo ye discipline o ana ni pansia atimi agu wo mo nsa no adan ye be se Ghana mpanimfo nipa ye nipa ho se bi mpanimfo ne ma ana mpanimfo no se bi obi ni ho a ne home a wo home e ye different from me for na o nyina ye home baako enti ye befre emoja baako e na edi nyina ye mo afusane right so omunya position na ye befre omumu ye pese bi yanso ye nipa tese wo mo right ye fre wo mo but go for now me that say good morning DJ me ba chef for say DJ FM is akode ma minti wa no pay quick one 30 seconds 30 seconds yanko DJ em say encrofo 60,000 na omo apply no em so omo nyina to forms no enti omo nim say omo be nipa 4,000 per adenti na nipa 60,000 no ebia omo nya be half no omo stop forms no ton no mo aginkofo we nyina sika no mo inviting nkofo we nyina I work omo asako asem we ya papa na kan omo nya ni region by region nanka region by region no omunya ni kaka we protocol omo a ye be form kra no omo da fie tisanya kofitela aka no omo da fie omo ko omo no ya ji omo sika wie sika ya tuchiri dia ya ji omo da fie pharmacy ena
Encoforma and Sitano Magino, Omofankoma Bishafon. Right, me that's it. Good morning. Good morning, Black Abraham. Maybe I just you for radio and we are first saying. Idiane Tom, you a bridge and come on a boot. Mammy too. Mammy too. Right. Boma Basso, and near Jumapa Mobile. Now, ya mechanic say about time on market or Momano, me Momo shedding. Na Imu ya. Say, see, Sian Blofona, ye Sian, ye. Na denti, ena, Ghana Ami, Moya dear, Oba na ho den, entimene bema. The enyepe nti ade ntina nka mu nchichim e ma ni di kan kwa na nka mama mema ni so ato tenye wasi kan te ye no kresa te officer bi na juma ya oye tosi ene ma ni ba sa me sempani fo omo twena so na kromu ha e ya ye se so bi di enyamla asem bi a asotwe bi ma e ba ne sa entimi nya asuade emfa ma afuflo right because chese munim se ma fo mo deda Saturday we to me see what Bruchio baby out. Someone say more penny per 100. No matter forms almost 200. Ade. Mate, but I say good morning. Opening good morning. Me ba chef Rosay. Me de yeba mkasa free question. Ma minti o yeboa. Ebe din ka mebusuafo yakọ. Said de omu ye nipa nan kasa ya hu omu ye form dida. Ya form wie dida. Na ye ne akase o aban ban we bie kwan so bia nko nko ye de nko plibi but nipa nan kase se 4000 ye fa ya fa mu 3000 da nti o ma fa 1000 pe e no mbefa wo na nipa dodo akọbọ so na so de ni amohwe obohu na obi kuta aba na o sa di pushuom nipa nan kase na mo pre na mo bread da na so de ni kuta aba e sa di pushuom eko nti na sojafo no se bo mo so nya bibia na mo twe aba na nipa no se bi o mo nya moa na mukuta ba na di pia ni peni pom do so deda na wan kasa so sai kura ba na sa di pia o munye we ne beba ti e ba e na se bi o man peni ko ho mo no o ke kan no wan ke kase ayi Obia pens ye no e na o mo ye brad ni akọ no open e asem papa ba sa asem ni kwan san ko keka you Mate what make your point. Thank you so much for your submission this morning. Good morning. Good morning. Your first saying please, my name is Roy. I'm calling from Tem. Please go ahead and make your submission. My brother, do you think this country has a future? It does. Are you sure? Yes, the nation has a future. And some of the statements some of our leaders are making is just outrageous. Like people died, and you go to Parliament and they are saying it's ordained by God. Like seriously. And if I hear some of these things, like I'm boiling, and I'm like, how are the parents of these children feeling? That even me, that I'm here, I'm even boiling, and I'm seeing this in public. Tell me, what is this? Ghana. Have a good morning. Thank you so much for calling. Good morning. Good morning, sir. Gideon Berma Sante. Yes, sir. Gideon 30 seconds, Yanko. Hitman. Enema akoso enra ama ewiase nyinaa hu sɛ yɛnyɛ man a etimi ahokyerɛ kɛseɛ pa wɔ man mu ayɛ news all over the world ade nti na sɛ ɛba ne saa adwuma nipa kɔkɔpa kɛkɛ na akra awuwu a ɛyɛ yasɛ abusua nhyɛ den nyame nhyehyɛ wɔ mo werɛ enti susuo mpa sa konta ne yɛni mu bu ana nimdeɛ ne yɛni a yɛbɛtumi ayɛ ntotoeɛ bi ama sa nipa nyinaa tumi akɔfa wo manim a wo biara ma na adentra sa deɛ yɛ mesrɛ lɔya sɛ ɔba anoma program no so a sɛ wo pɛ nipa mpem nan na watɔ forms mpema duesia ɛde ama nipa sɛ sa neɛbɛ so saa afa so no nyinaa so de ni bɛbɔtom na ɛkɔ government fund bɛyi ɛne sɛ sika do pie wie nyinaa ɛkɔkɔ bum nti yɛbɛhwɛ ma obi afa adehyia ahia wɔm ɛho mfasoɔ mpempempempem ɛso ne yɛde ɔma kɔ ɛnoaso na saa deɛ wie nko adeɛ yɛde ɔma kɔkɔ sɛ wokɔkɔre bɔ stadium a ɛdipa ne kɔ na stadium no yɛ bia biem na moda motɔn bia biem na moda motɔn
adia bodia manipa sa be fa ho awudia Gideon family. Right. That's it. Mate Gideon very much Santana Pay. Thank you so much. So what friend now? What do I drink? Eddie 059340 6565. Good morning. Good morning. Me ba Jeff Ross saying. Me de Obajwa. Mami ti wano pay. Anope nyankopon hyiram. But you see and run kupon ka mo ho. Eye mpe omo mu kita adempa no nyankopon mo mo ho ban. Omo so omo aye omo adwen say youth no omo bedi ewu. Nyankopon ka mo. Yes, so yeah that's ya no pay. Good morning. Good morning, DJ Hitman. Where you? We say more anope dey, me say more. Jamestown hot side. Mami ti o. Roman, o man we are ho ban. Na say what the